me be more for sunny. Me now victory garlic no. And then what turmeric? Let me say. Now she says, "Yeah, me now victory garlic mixture no. Me want see me hustle. I celebrate. Now we can feel to me, you know. Appeal for any about all man of Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma dance na yet to me na all day. This Akoma dance na yet to me na all day. Akoma ejero, Akoma ejero, Akoma ejero. Me ever made the late. Akoma ejero, Akoma ejero. Akoma FM 87.9. Me ever made the late. Baby, cosy, oh, how baby, cosy. I can't baby, cosy, oh, how baby, cosy. This Akoma dance na yet to me na all day. This Akoma dance na yet to me na all day. Akoma ejero, Akoma ejero, Akoma ejero. Me never know Akoma ejero, Akoma ejero, Akoma ejero. Me never know Akoma FM 87.9 Kumasi. and Kosivi, a new breed and Kosivi. This Akoma dance na yet to me na all day. This Akoma dance na yet to me na all day. Akoma ejero, Akoma ejero, Akoma ejero. Me ever know Akoma ejero, Akoma ejero, Akoma ejero. Me ever know I thought I was Nikwa. Akwa run a bisa. Miss Afuna, the person being full of gentlemen. In bed, they say, Nam Zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. Your bed, the usual home page, my Akwa Kakan, the wild denopo. The man worrying rubbers and worry. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejero, Akoma ejero, Akoma ejero. Me never made it. Akoma ejero, Akoma ejero, Akoma ejero, darling. Me never made it. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejero, Akoma ejero, Akoma ejero. Me never made the late. Akoma ejero, Akoma ejero, Akoma FM 87.9 Me never made the late.
Disakoma edansiom na yetumi diatina onda. Disakoma edansiom na yetumi diatina onda. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo re. Ni ebe medo yetumpo right. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo dale. Ni ebe medo yetumpo. Disakoma edansiom na yetumi diatina onda. Disakoma edansiom na yetumi diatina onda. Akoma ejo, akoma ejo re. Ni ebe medo yetumpo right. Disakoma edansiom na yetumi diatina all day. Disakoma edansiom na yetumi diatina all day. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Ni ebe medo yetumpo. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Ni ebe medo yetumpo. Akoma baby nkosivi, oh ham baby nkosivi. Ayaka baby nkosivi, oh ham baby nkosivi. Disakoma edansiom na yetumi diatina onda. Disakoma edansiom na yetumi diatina onda. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Ni ebe medo yetumpo. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Ni ebe medo yetumpo. Kana mi kabi enkosivi, kana mi kabi enkosivi. Asenti enkosivi, enubri enkosivi. Disakoma edansiom na yetumi diatina all day. Disakoma edansiom na yetumi diatina all day. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Ni ebe medo yetumpo. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Ni ebe medo yetumpo. I thought I was Nekwanwa. Ekawara na ebisa. Miss Afono, the soft ladies, being full so the gentlemen. In bed, say, now, Nsem. Eka crown now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your bed, you shall on page my Eka can now, I don't know. The man worrying Robinson Wawari. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma FM 87.9 Kumasi. akoma ejo day. Ni ebe medo yetumpo. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo darling. Ni ebe medo yetumpo. Akoma echo na bema yedro yetumpon wa ha Akoma 87.9 FM. O Sacrum TV braso se wi yedi Akoma bu sam dwumade no ebramo. Enti baby biada wo bia sabre mechu adwene so se Akoma mu sam dwumade no ne bre na so eno nti onua dofo baby a wo bia baby a wuti bia baby a woda bia baby a wo hye bia bomode ansa wode wani no aso befa me ye ne kwapem se no me sa ebebo na ye by ma ye muso eno nti ye Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumade edi a meje so ene ma calls na sabre die
abedwafo nyina da ayɛ krado ɛwɔ ha Pastor Julius Naba Nana Akoko Evangelist Samuel Mensah Sikapa Ishmael Haywood and a producer and they were Bobby Chidom Nana Yaw at the social media Facebook Akoma 87.9 FM Nana Yaw Edia Tum Ewo Facebook in Tiadama Bomadi Yaso be follow ye ewo log in Facebook says na e follow ye like a page na share emaye wadawroma sa wohwe yen ewo Facebook na sa wunya follow yen a na wa follow ede amaye wa like page na waja wo comment no so ewo ho share pa na YouTube Akoma 879 na yahwefo ya mu wa chirichiri ene benche ye empitiripi ne mpotrapa nei mo hwe ye ewo YouTube no madama momomodi ase mo be subscribe page no na mamia notification bell no so sebeye na ebreso say ye de Akoma mu nsam dwumadie no ebre mu a wo benya notification no na wonso watumi ahye na Osei Chrome TV edem live se wo hwehwe Osei Chrome TV wo TV channel no so na wo kohunu papa bia mese wada entwamu nko gina wada ne miaso esanse ono a ene Osei Chrome TV no Free FM 97.5 wonom ebutu tachiman manager dache hinani apamfo no tachiman yada ena enei wonom ebutio enu nti no hyene so ema me say obedoma boa na wonso watimi ahwe bie no watie bie ewo tachiman na ayekama Nikki Pizza Fan Club GHUK wonom ebo ye chidom ene adontene sanso ena Ezra Fan Club ewo Hamburg Germany Mrs Buedu Presido wone Mr Buedu ene emani nyina wonyame wonyini yem na onhyira mo papa sabre de wate na chese Akoma mu nsam dwumadie no ebre no asoada se ene yede ebre mo na ensam wahodo ye kootwi na babreman enumu ena yede mamo na yede afutu sam enso aka ho ede amao sabaya wonti asam ne wa na emom ubetie ubenya futuo bi enso ede efrimu a wode bebo wo da brabo etutu anamon wo hoto wo a menso me ho atome na bibia etumi ayekama na yese abosoba ene meja paye ane na okuani so ene ne na bro egu apaso enti ena yeguso ada na yeboda wuro no mu na yese obibia da se Akoma achedi na na watwe pepe na chese ejebo na eja no wanya aba basic nke sanse Akoma achedi no na eda na akwemu ye de brew ekunafo enyanka ene nwisia ye wonum adoye ye ma wonum aduane se wonfa nkofie na bronya yi danimu a enkrofo enjoy ye wo kuma kokko ye wo kuma ponche ye wo kum nantwie ye wo kum krokro koko kum krokro koko confirm ena chese obia de wo wi akrante ono so de ene ngura mu nam ena ono so ye de wo wi tilapia obia ene ne de a esogu na no a chese oni abusua no ene je hu a ene ebeso agu wo no se ase ne sa enti ye didie ye tafre yensa ye me no na ye kai wona woni bie nso a wonom efra ye mu esansa ye twe mu ene betre eye pe wona ne bedie omuni ye ne die eye da ya wonim se ahiafo de Bible so mo mpa ye ntemo da mobrofo mpa ye ntemo da ye ntia wo ye wuye nyina ne se ebeso wo mo so nti bi wo ho a nyame ayo mu yie se be ya wo so emre ti sei mu no wo be yi bia ma wo mo na sere ahye wo mo afunu mu ma na eno so yesa na onyankopon so wo yie ye no o ma na ekọ nani wo tire wo hie ni nti se afi wei wo the 5,000 e ba ya wo bo nse next time and next year no wo bo nse na ekọ 10,000 na ekọ 20,000 every say de wo ye no eno hu nhyira na wo de eye de ebre wo every say
ehiafo na omo ehia wo mo na omo nya bi nko omo ano no wo de serious obi afunu mu ma obi didi bia woji ade efiri obi nsem ade na abeka che ne nyame nhyira wo nti nyame nhyira wo na wo de ba no wo de wo mo ba wo de wa no de eba wo de wa anwa eba wo de wo makra ba de wo su sika kakra wo su benya wo de ba no na yesu mu no na ye ka nyame nhyira wo nyame nhyira wo eye de ya sɛdeɛ nyame asɛm seɛ sɛdeɛ nyame danya ɛbɛbɛm na ɔno obi tumi de na no wei dome ma ne yeyie ɔde na no ma dome wo na ayɛ adwuma wonye yie da wobɛbrɛ saa edi wachi ɛyɛ dɛn na wayɛ papa na nyame nhyira wo na amanfoɔ sere no na aduane ne kɔ ɔmo ano na yɛgye ntoma akɔfura akɔda nyame ase akɔdandan yɛ ho no ɛyɛ dɛn na nyame nhyira wo ɛbɛbɛ mu ama no aboro so nyame nhyira wo a ɛbɛbɛ mu nipa ne de hyɛ ya ɔsɔ adeɛ ni mu a ɛsɛ sɛ ɛne deɛ ɛyɛ automatic nyame na aka ɔsɛ ma na mede bɛma wo nti woyɛ dɛ a ɛno deɛ nyame bɛhyira wo ɔsuo mu a na nyame nhyira wo ɛno na yɛto yɛn nsa afrɛ wo sɛ wonya so bi hwɛ wɔ ha bra bi so bi hwɛ wɔ ha wode bi hwɛ wɔ ha bra bi so bi hwɛ wɔ ha ɛtumi ayɛ ɛnyɛ baabia na ɛyɛ no bra ha yɛbie kwan ato hɔ wode ɛbra na yɛyɛ adansedeɛ yɛ a yɛfiri mu ba no yɛn nyinaa yɛwɔ adansedeɛ no bio deɛ a nyame yɛma yɛn no ɛyɛ a na ɛboro soɔ ɛwɔ deɛ yɛyɛ no ho nti wode ɛbra fa wo kakra bra wo 20 no yɛhia wo 30 no yɛhia wo 40 no deɛ kuta wo bia ma w'ani mu ɛnyɛ sɛ weidie sua ɛtwuro weidie maako weidie na sɛ maako wɔma yɛ 50 no obi bɛma yɛ 10 obi ama yɛ 20 yɛbɛtumi akeka abobom saa nkakra saa na yɛde atɔmɔ ne awɔn ne baako wo deɛ na ade ba no wo de 20 ba no obi so de 50 ba obi so de 10 ba enti saa no ne yɛkeka ne nyinaa bom yɛkeka bom a ne atotɔ saa nneɛma ne nyinaa wo deɛ wontumi bi wontumi ntɔntoma baako wo bɛka sɛ na mimi de misika ya me we 20 cedis ɛtɔ deɛ bɛpacha wo deɛ yɛhia wo de 20 ba no obi de 20 ba no obi enipa no de 20 ba 100 cedis ɛyɛ 100 and to makel baako kra ene ma ko benya mmere ene de benya mmere na wabɔ udin ene de menya na wa yɛbɛbie ahoma no so ato obi hɔ a ɔno apɛsɛ ebia ɔkasa maako medin de say me free ha me ma 200 cedis maako ɛnyanyɛ sɛ o ma me no wo be ya wo de to so a waka no awie wo de to so anu anu no rafi da bi nti wo de wo sende wo sende ba ne wa frɛ enti wo bɛka no na kyerɛ sɛ me nso ma hwɛ phone so enti wo ka medin de araba mansa ma send 200 ampa ma hwɛ so ampa ma confirm araba mansa send 200 ampa na mo meka sɛ ma akɔ me send o na wo be wie no nkrɔfo ate wo din ne wa wie no me ba bɛrɛ phone so na kwata yasrɛ mo ade a nyame mpɛyɛ kwase abɔhye wo dwa wontumi nya mesrɛ emma meka bie ɔmo so hwɛ yɛ o ɔmo tie yɛn ɔmo ni nneɛma a ɛbɛba enti wo ma mɛhyɛ yɛ bɔ mɛka me de drinks bɛbɔ na abra won fama obi hyɛ yɛ bɔ bi ɛna mekan waka so sɛ wade obeye ɔdemo waka so ɔdemo ɛna bɛba ɛna obi kura ka so obeye so bolo ni ayi bi ɛde aba ɛno so a wamfa ama yɛsrɛ wo emo bia mɛhyɛ yɛbɔ bia obi hwɛ yɛ ya mɛhyɛ yɛbɔ yɛsrɛ wo ni bia no abɔ mpa yɛ na sɛ nyame nka wo bi akoma ɛmɛgye ho no me dabi ni nyina no me wɔ mu ade a wo ntumi yɛ na wo baba bɛhyɛ ho bɔ no wo benya ho no tena akyire bɔkɔ wo wɔ bi so a mo na yɛ ma yɛ da yɛ ni so mo amunim adɔm a ɔmo ba yɛ
drum ne ba ya bufa ye so ama ye che bibia ma ne sign ma ye sa koto foforo e sign be che ye sign ma ne sign na omoba enti eya na na form enti no se e kan wakoma se wo be ye bibia na waye wo ni bia nyame nim se wo ni bi enti e me hye bo hye hu e ma ye ninyi ye ho e ma ye kra ninyi na ye behwe ni mu obi akọ behwe body be wie no wo be friend no kra wo mfi wo kra wo send the message ya no wa block you to say de asa wo tete no ntimi ne e ba sa no a wonya hye body say na wo mfa ya se me fra wo pa na me WhatsApp no me mpesa de no na me na me ka se me ne beba na me mfa ma ya ona de na abeha me mpesa adwojo no ene ba sa me nkọ me go hon kra so wo de ba na de aba wan fa ma me hawadwene nti me frɛ ye ne e me hye ye bohunu e me frɛ ye ne e me ka de wuntumi nye e me frɛ ye ne e me daada ye ye twam saa de ye no ye sere wa ye ni abre na ye wa ha ade no aso ye ne wi ene wu ko ati ya wo fie me nda no ko se da ye ma adwuma nti adwuada ebenada ade achi wo kuada ne ye aso emre na so emre ni ya fa baby nti wo hwe ni padom ya me mu ya se o betwe wo mo tete ho no emai disable so mo tete ho ma se wo twa tremu akọ do wan na wahunu bra no mo tete ho no free high just say nyasem ketwa udru ho na wuhu dom no na wuhu niam awo a na wo mo se de ne yesi so na Johnson de na o hwe se de na yesi twetwe no we twu fa ha udru ha na we twu fa ha we ya twe udru na we ya twe obi atwe apɛ ne de so mo se de esiti ya tumo ye ma me no wo ye ya no mutu gate nim ye ma me no ekunafo omo enan ne ensa ye omo ayentumi nkasa ne ho koneba omo nyina wo ho omo nyina betwen ade ade be wa wo hwe ye ma me mpanimfo sei na ye age ne ye ma de abema wo mo se be ya wo mo nyame nshira mo nyame nshira wo na nyame su ye de ehira nti na ye to ye nsa afro bia wunya nya wo de abrabe ye de o de bae no so a wo so fa bi be ka ho efi se de egu ye nim no edoso nyame ensha ye be sign abemu sanse enne de ye be de dedicate emre dodo no a de ama akoma chede no enne yahwefo ne atiefo a enne wonum ebeboa ye nti ye nche ye beko ahoma ne so na chese enra wo ha ena ye frɛ odifo ye frɛ okay me pa cho momfa me guest ya me wo hamre ni Ishmael na momesesa eniema no momesesa niema no ekua an mo wa ha na mo aba na mode eniema no abegu table yi so de amaye aha Akoma 87.9 FM NFA Onia TV Osei TV Akoma mu Nsem dwumadie no eno a na mo hwe na mo tie no ene me pia studio ha na Ishmael simi se Christmas tree ana me se wo ye pia me no wasem me se Christmas ma se Christmas tree wanye o me no wasem pa okay enti na ye kan aye Akoma chede no Akoma chede kunafo na afa nyanka na enwisia no mostly ya ye sign 3 Nsem na ye de ahwe ye disables wonom so eka ho bi ye nua no mu abibi nti wadi dem no na womo so eka ho bi a ehwe womo enti ho dawuro no an yeguso bo no esanse emre no eni yafa nyame yadom a ene na wotwe pepepe ye 24th say ye memenda no kwasiada no efrimu a aka yen 5 days enru na watwempo na kyese ye de ba eno nti eho asem a na ye ka no ena no kra no an ye nya hye date ni mpo se wo hwe ekunafo no ebegu animu ho no a na kyese nya asem ketu akra wutumi safi we wo mani abere pa na ye kra ni abere che wo no wo mani abere pa ye nya hye date nso ba na omo eba obi a be register ne ho se de be ye danudura
ono nso benya de wo benya ede beko ne ye de kakra yi enya de a ebetimi aso wo mo so nti na ye bie kwan mu se adofo a wachichi ne benche ya onyame ehya mo sonko kwan so no wato mo nsem no na mo nso mo hunu oni bie yi mobo obi o ha da bia meka me se maamefo no mu bi o ha wo mu ntumi nkwa asore de dia ene baba wayi a ye wo ba bia ya che se atwe ne se de basabasa yi wonya sha atade baako ana wo frantoma baako kwa asore be 3 times a penny ya atwe ne din enti fade ne ade nti ubehunu so obi agyae na wotifie nanso ontuma wei ebetumi ama no akwa asore akwa akoyi nyame aye na bra abrewai enam animu ho ne ye bo nwom no woyi no him no ho no wohim no ho na nene agye no kai hunu se enegye no emfa ba bia se direct e de aba ofie ho esan se wo ma ede kata na de jaso de ede nyame ase na woyi na ye nti nhira no se de etie bia no ebeye wo dia enegye no beba wo fie ma afia ye besimo no wahunu se ampa onyame ka woyo wonkasa oya adoye a wo behira wabra wo nhira ye fiti ase no akua ka asem bi na asem wo kan na me de pa wose obi timi de na no dome obedome wo na aye ho obebre pa wonye yeda obodua na honhoma som na aye ho na die nti na obi kase nyame nhira wo a eno de enye ho dome no kra no aye bonsam kra de no ebem na nyankopon ade a waka wo bible mu wose odo wie mra no nyina sudie se wo kire wo dode ya kire wo bie na onipa kro ne kase nyame nhira ho eno na ememu ana ebemu dodo na ebemu in so many ways eno na ya na ema ye hunu no ebo ho anu odna de sede bi ato nyame anim papa mepese menyi nsan papa mepekuno enti oya doye no obompa yegusu no okasa awrade ma menyi nsan ana awrade ma mekuno ana awrade ma mentu kwan na eno na amamu ofu se nhira na ama ebai ebia na wo ma no omuko school no enka school bus no ekwa akoyi wo mahwe ama enkra ne bi ewu ama bi aprepre twetwa bi nan nanso so wadoye no nyame direct de fa ho nti de wo kan ye na amamu no na nyame aye no no wa hunu nhira no nti ye wo se nhira no ama so ebe mu pa nyankopon wonnim ni aye ye pe e chen yen ye pe ka nanso nyame nim se ka no de ma ye ne ye benya accident ye bewu ana ye betwitwa ye nan nti wo fa ka ne ma ye obema ye bibi foforo na akire yi sa nnome na na sa kwahia ne twamu a emre dwuo mu no wo nyame na wa ma wo ka na kama nti wo din shira ne ma ye in so many ways. Amen. Okay, nti sa what say amen bi wo ha me pa cho menti asore and ma asore me ka amen. Nyame asawra no wa ka Nembom menye minia ma fe bi wo ha say ya asem na meka no wo mu ade kwa adwendwene mu wo nim se no kre ti wagye so amen wa bra manka se monka amen enti sabre die na ye bibisa wonom na ntese na ye bisa die nti a wonom eba ye medie minim wo mo sanse me ne wo mo ana egoro enti wona wonim wo mo nti o mo introduce wo mo hwie ye wi ana afa ye de agoro na hyehyɛ so papa mama ma we frisia pa amen eno kwa ne hia ya kan nyina no woni hwe eni srenya me so fa eye bonus ya me de nkwa ne ahode ne ma ye ne a ono a de dia ka no be ka ye me ba che wudin yo meden ka achia watiefo ene wahwefo nyina awie bedin e de mercy oben na meka se de wiase ma nyina nim ye ma adwo abra ma afia damfo oh mercy oben majwa pacha abrewa mafia adamfo pacha yenya ka abrewa mafia pe se wa hunu wa abrewa mafia kro ba mi wa you Valentine Day kra de ya wa ye kra de no kra na menti ase wa ha adwene dodo abrewa te se wa na Valentine Day wa hye ne ente se me ko pe bi afem we nyina ya asem mitimi
me share by dakro. Minya copy super me to share by 100 times. So mami we won say that. Oba pampache within. Me pacho me the Angela. Angie Love. Okay. Edian dinimu pani Angela me pacho. Okay. Inti Angela so hena wo what here guys. Me pacho ye wa Accra. More and cry. Inti Accra and Angie efri ya oba ye menu mienu enne enipa bi mu ho donti ena sabre won magya won bibia na wo mo ewo studios enti na de abrewa mafia danfo and Angela. Okay. Every ewa kumabu nsem dwumade so. Manda pani menkoi. Yo me pacho ewie de mu ho ye ha enye bone. Okay. Afi bia so a sebi de ne ye ma ye hye wo mo ntare yanso ye frantoma no. Afi bia Niki Pizza Fan Club. Ye de ato Akoma so say sebi ye ma na ye ne anso ye bi no. Obi ho no ye kunafo emagu no so be ma ni ho. Ono ankasam kura sebi de ode be fura kwasoro kura na ya asem. Papa. Eno nti ye nhwe se ye tena ho ama yen ye siesie ye ho wabra o mu nso aye mobo nti Niki Pizza Fan Club wo UK ene Ghana ya ka ye ho abom safi bia ye nso de ho de betimi no ye de beboa nti Niki Pizza Fan Club wo UK ene Ghana ye ka ye ho bom no ye se ekuta ye nsam entoma epofa aduo no ye de brem mu nso mo na momfa mo afoforo nso. Okay, na che say ahane de o se ye nsom wen enti de medi nka ya kan se ene ya som na ya som nso osura som enti se si ya da make say ehun enhira no astart ya eflo enti Niki Pizza Fan Club Niki Pizza Fan Club Niki Pizza Fan Club me kan me ensan se ya ne mo don sanda no kwasem nti no eye Niki Pizza Fan Club na wa wonim se bre bi a meba betena ha efri dadwada edi kosi fia da se metire adwa we mu nko ana se mebobo a na wa wonim se menyi frim ensan se wa ha pampe enti ye de abeto manim ti winya bobo ya ne dem Niki Pizza Fan Club GH UK se minyaka GH anache se Ghana minyaka UK anache se amanane no enti wo mo eye obi a ye ne wo manante for so many years. Minya bema Pizarro aka Ghana Michael Jackson. Sana my friend no. Ntino sort ya say. Ena minya ba Nikita onima wade onima wade eja wadwo so ho enti abrebia mebo wo no muden esan se emra emu edin se ye no se yeto yensa anase se yesu a wo mo ete ye ne na wo mo epepa ye ne wo mu nisuo de emma ye ti na abrebia no wo mudin empa manumu edanti ene Niki Pizza Fan Club GH and afe UK say wokra wonsam entoma pode aduonu eye 20 mako 20 ye ho ye fe kunafo be aduonu ne de o ma begu ha je wodie aduonu ate je say ate so say hum Eddie Amaye. Niki Pizza Fan Club. No. Yadamase onyame onshiramo. Amen. When you move to move fan club. Amen. Baby, amodimu nine betia when you fa won shemu. And the modem sabe sombiano, and yen shira famamo. Mamma ya from manyensh. Mamma hunu monana nom. Hunu monana council. Obi what me 120 years. Still man what day. Una bekaso was 70 years. She was handing young crumpo on your mom. Na mojuma sem musika sem. When Yamenwanka san shama koma ni adraya abrebiamoye. Enya hanko no mudi biba. Womu free ha. Yako baby for. A beside what baby for fracture say, one show or dono edema obibia and ya hanko. Inti near one shin na fibiano, in fact, see a kekambomua and kenyasam ketua. One more the to treasure billa and ka ebe wo at the ama womo, neso so umudointi,
omo keka bom na womo de akoto entoma na womo de aba se yemfama ekunafo nti de ye ka no se onyame nhyiram nenne menua ba Nikita efreme no de no wo ka no se ose patrons no be pom nyina edu ma ya de wase ma koda patrons na se ma da wo ma se ma me lawyers Oma ya enti mumbo womo na fe mo na wo ma se na mu nhira wo no nyina ama me yo de di kan patron na mu ye beda na se oni ne kunu yes beda wo ma se kese pa de essence nyame nyu ma akọ maso ade bia wo mu hia bia ma wo amen na fe yakoye lawyer so lawyer Richard baby a wo bia ye chia wo ye da wase mo official pa nso ai na ye maame ma Ellen o US ono nso nyame nhira no ye patron ono nso obo adwuma ma ekuo no pa na ye maame sister Rita yesa afra o abna mpacho meka aka sorry na fe nso Ghana fo nyina obia o Nikki Pizza fan club bia ye chia no ye chia ye secretary Mr Tete wona oyere ye chia mo me pam cho me yard betu kakra mo fan chame enkran for ma mo pe kenke pa ye kama pa no momisa madam Fidas ya ni kenke agbelempe kama pa wo ye bibia wo ye bia no oh fresh kenke kama pa ne shito ne bibia kama pa ya wo agbelempe enti ye chia Nikki Pizza be bia yenyi twinya doa UK fo nyina Ghana fo nyina ye chia obia mu bia fihia pa monko so amadwuma pa mfa ma Nikki Pizza fan club ye da mo ase ye be ko so ye da ye patron ye mo a ye do mu nyina ase ene ye founder ene ni wura ye do bibia ase na Nikki Pizza man nyina ye wa akra ye do bi bronye ye be hia ye do bibia ase na wo pesa wo joining so na wo kuma se wo Majua. Okay. Wo Accra so a wo hu me Angela Mr Tete. Wo be join in the camera. Emo de enkran ne person mo join ni. Ye the number 0244 50 42 ye mo biem 0244 50 Inti se wo nkran na pesa wo join Nikki Pizza fan club GH no a bomodian se wo be fresh numbers wo kuma senso a madam so de betu abrewa mafia danfo eno ye saying about show me number near 0246 36 36 90 67 yakobiem 0246 36 90 67 eye 2 me pacho ba kono so eye 0542 99 44 60 okay into wo fresh numbers ya ye be ma wo betimi eye ekuo bi awada bi the members need to TV ne so o ma do ye ene o makoma penti abre bia no o mo ho ofe members ni na from through to form obia e jina na nso se abelaba no mujina so abelaba e jina na nso pa okay na ka be pese me de UK for no so number no okay enti producer chotro ni nyina ma me na bubo ni nyina ka ma me se metu me bu ase yi ni mako enti numbers ni nyina no omode no kra no chotro ni nyina aka ho na ya masan repeat Nikki Pizza fan don me pa chow ma me nchi abro ma afia na ma nchi ma me we ya abro ma afia ba bia wo bia wadanfo adwo me chia wate nyame ma nkwane ahoden amen se wi asema nyina so mu kom kotodwa no ma o mu kai no mu mpai pa ma na koso abo adwuma ma ga amen asema nyina do bibia ase ene me nso me chia me ba ni ku Mr and Mrs Dufo okay ena me ma me auntie Jima me triba chances me bra dada mama ena praise be so for me papa no kro me dwafo e da na se on fa me sa e ja se ne me tie be on fa me sa ena mako baako nkrofo we omo ano mo me ho ban e ye matamfo me da mu nyina ase ye da wo mu nyina ase ma ye bi e ye wa mo anke no pepe so yi
yɛda obi ase Nikki Pizza ma yɛbɛhyia wɔ Bojo Beach yɛkyia mu nyinaa Nikki Pizza Ɔdɔ fan Ɔdɔ club nko a. yɛda mo ase aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM and afei Onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no enti eguso a yɛgyegye enti ma memo numbers no ebra Dr. Akosia Edia power specialist wonom enti mobile money numbers no fa de ebra sisi a 0245 301 462 0245 301 462 0530 507 849 0530 507 849 area ya bobodi no mame ma wakraba oba pa na pom to say nyame adom na so Crystal drum oguso hweye power specialist papa de eja wo mu esanse power say sa kakakra bi se afena so na afibia ye ne motena na afena ko na asan ba na se bi mpreduasa ne aye ba ya odi yasem so na yade bi titi ne no odi tua na mo no megidi se burenye ye ne je nko a esanse ya heya ne ye betena he ne ye kan se wo ya wo komposho minimu kompo a edi wa wo edi wunya ya na manfo twitwi kompofo hwe kompo no on nipa bebre wo mo hu na wo de mi ka enye duabo na enye nkomhye na enso enche wo hu se ni nyina beba asekire ne se kompo no aya na ewo mojanim so ye be hwe wo no na hormones no ye wo de se kompo no hormones no ya na ewom na enso wo no enya thyroid no enya mehye ho enso moja enti na ne ko adin no won say dika fa moja ne nomu what you say enti bana ye ma ne de e chese because me minimum obi oba ya so ye na ye hwe no na ye hu se hormones no wo no na sa abire no na ye ni kompoduro me de me ni bi chese obi kura ni ba kon so wote ho enti me man ka ho hwanche the next time me hu na ye ntafo ba ko bo aba anyini kakraka evise wo ka se da ko pe na betua wo eye moja enti na ya na ewo mo ho a omani su biribiri wo mo ho twetwe wo mo nantie nyina wo mo bre wo mo soro wo mo hu dwa wo mo hu dare wo mo ase chese obi ka ese hu galam se wo no a wonyare eso wo ntiapo ase kire ne se hormones na to fa mojanim wati ase nti enya maaye ne nkire se wo eni hu eti wu obi na kompo wo no ho aya men twetwe no aya men nini bone titiriwe ma no we be ma nya kompa na yiri nkoja no enso oba nya kompo pe be ma beja na be ma eja na nyonko ba be wuram na wure se bia na bi wo enso na ogina we hormones na ye ne moja mu ma na nim na onim wati ase eni mesra mo afi buru nyen ewrade ya adumu a powerful ye be ye nhwehwemu kase pa mapa nti nyame pa ye di number ye di dano be ma na wodi atuga amaye na muntwa na mo na momra ne ye hwe na kompo no ade uhinkan ya ye di hu dwuma ma woti ase won se bibi ti se prostate sei nipa bebre di atwa na ma ba ho prostate nso sa ono nso ye hormones enti e bra prostate ni nya mmehye enya mmehunu ye ntwa grants ni nya akese no wadwen ye o se bia wunya prostate enso wodwunso mu no ne mayem ni nyina da di pefe na ni nyina ye betwetwemu ama mo nya me anim prostate di mema bebre nya o na ya na omoba hospital omo se me be ma ne nya adwuma masa die na ye di ye adwuma prostate boy memu prostate adwo so no be na timi aye adwuma be na ye adwuma enti enya adwuma no de fe no to nchen nipa bebre nso infections akese ene na wo mo so erade nam ye nso wo mutua na mobile ni bibia ye kama na ne ya werehwo kura ne fibroid no ne de me boni dia na mani abre azikire ne se me makwa wade o ene nkora ye be ko school so me tie me di 22 years na ma wo awi o me wo mi enu na ma wo mo awi me na ada say 22 1 na ekwo enti wono a wafia waya efra wo ba wei wo so sikin gra me hye wo yam aburo nie bere na manyaba
Ebeda nti no kwasem ni emuntua na ma ababa wa bi ma me mechia baby a wo bia ne ba edi 17 years fa brother gigina ma wonya ba power no ba ya ne 17 years na gino wanya ba ya na ogina ho a wa hu na fe so wa hu eti mesra mo mu afa brother no ha mo no amudi ba ye no awrade nam ye so mo nyinya ba fa brother na gyan na wo nso a wo hwe ye na wa wi ata so as a medie mimpa bibiduro eni eji aduane bi edie esanse nkontomire ye bibiduro adua kora ye die ye bibiduro bibi biara ye bibiduro adenti na wo so mpa bibiduro mesra mo hepatitis die se ya na me ba fidie so a me ha me hu bebre esanse nkola ati mpanyina te so ahuno obia beka tso se papa hepatitis ne fa kwa power enti mesra wa wo hwe me mprempre sa mre hepatitis etete ne mpo wonimu dia na me ka kire umposo na ye hojo obuna ye wo ya wo kire twetwe wo tieta ye wo ya omfe ne omfe aya na wuntumi nda aya na wonu mu ankasa ato wo bua no ye wo ya wo kire kasa twetwe wa ebia na hepatitis tuana mo na fa kire mu wo ba bia award winning hospital wo power specialist na ga say ye di agora nkanipa yaje award bebiri sa say fatty liver no kra na me kire say medwire na asem ho amenti ase o fatty liver ye obia ma me menka na ada nipa omu ni bie ni ye kakra bi afi se bi binom no nsa bebre na binom so wi nam bebre na de aduane ne nso kra ye die no fiber nim oya brebre wuto konkomu aduane na wudi atrotro anuane na ye di na hahan no adua na di para sani koye nkwan adua pianim adua apatramonim adua kumanim bibia nim na nkwan na wo ye na wusie di ne sei eti wudi sebi ntozi ni nyado nkwan na ye nkwan so ahu enti ya brabo no wo bre esanse wono no yifi wono no wo boa ye niema bebre ba ye die nsan ye nom wi ye nom tramo ye nom ni nyina akoso ye brabo no na ono na woto no boase na wayiyi mu fini nyina da na moja no akoma afa ne die we ya fa ne gese bibia ye kama wabre o wapagya ne nsa ko soro asekire ne se ye manaduane a wope odi para saniti gana ha wo ba bepem ne akola no woni nkontomire da ebi akonkomu bia no oni nkontomire da wadua kora woni bi da chese no ane se wonde we no ope ma me nkola no ya momie na da wo se osi jollof nko an ope osi sebi de se macaroni nko an opa no problem kwansu sa wo tete na wo no ai munsuo no fa no aduane wo no ma no wo di aduane ni siga so fa red beans gum oni a ontungu ni nsuo ni de afra sisi ye tiga na hasani ma wo no na da ye fiber wo mu fiber wo enti wodi a eboa na brebo na so ne atimi aye adwuma brebo no so ne bia na wajabi wa bread ya ka na wode ama hwan etaimu ena aye bola aye totoka aye fine tawo ye ave na ase machiri bremo tweme ave na ase meboye me ya ave na ase me yefunu ma ye dudu na bola ntise egu ye mu a wokohwe a o yefunu ne mu nkoye odududu enti mesra mu amunya ntua na mo no muntua na mo papa na emwa mo esanse se wanhwe ya wodede ne saade de ye me ya mawerho ne se hepatitis B virus, hepatitis C virus, hepatitis A virus, almost ebrebo. Obi enim so almost ebrebo. Na hepatitis C no kra de brebo no hepatitis B so brebo mu a ahodiri wo mu kakra hepatitis C no onya do kro brebo no na brebo de cirrhosis a wo ye ni bibi enye menka na ada na mom ebra wuni viral infection na wanya cirrhosis wanya hepatomegaly no enya asem papa o eya were hosem ti mesro bo modi na tie ni ye sika na wo pani nyina wo de be ye den brebo no ho na wo be bre ansa kora na wa firi ha e de akọ nyankopọ ba bia wo firi ba ye no eti mesro tua na montempa na bra na yenye woduro na wo ho nto ye fatty liver ne konye den wo ba ye be ma woduro mretie bi sade ni nyina be sone na wo ye chinyifo a wo kọ agya wo dwonso na wa hwem bo se gum anwa pa ye kuma kokọ ya ye nkwan ye gu toilet ni ma na egu sink ni mo no na eye ni bresem enso nyame de wonai ono wodum ye ohunu se brebo no se sade do ntworo na nipa ebewu doso ena wama ye ho aduro ntitua na montentempa na fu ani kire mu wo power specialist herbal hospital wachiri bremo no yese cartridge na aremeboa yese disc no aremeboa na wo bre no
I say what you ya pa. Say nipa nyina ye adwuma ye frɛ okwadwefo. Wo so wodi mi mo wo so wachi ni ya wo ya. Nipa bebre bobet pa wo ye sisi so. Sisi no kasa no katre gina de da so no. Awiwi o disk ni nyina hi. Enti wona mi sebe nkasa na e katwiri mu. Kasa na edi asia. E basa wunya hoto. Kotodwe ne nso sara. Kotodwe ne kra de na nsu asa be ginam. Eni pada sani a onenam ho no wa ye mobo. Sanse wutu na entu nipa wuni na ya. Okora nko. Nti wo ba ye be ma wadro na wudi bia wasa. Na wanom bi. Kasa ne ya ehino. Ebe hili. Sana nyame bo ade kotodwe ni nsuo na gina mu no me nana se ye frɛ no sasabro na butuo ena butu kotodwe so se dontwo ni nyina ebe ma odro ni nyina abawe ama kotodwe na fa ne ntoma pefra ama sa kokorodo na wonama na wo tehwi nipa bebrefu apoma ye bibia wo kotodwe ne ye sa balance ne nya adwuma wanhwe ya wo beti ahwe mesra fa number ne tu. Okay. Power Specialist Herbal Hospital yenkura batane amiensa Kumasi Feyase Lake Road Adria ya Junction ena enkran so mpatamo nyina na ye kwabenya ACP Road Power Bus Stop Takrade Anaji Estate Hantama Rabanga chi wo pe ye number si mo ntwetwero na mo mfrɛ ye na nkomo bi a wachiri bia no ye betimi ni wadi 0244 54 54 44 44 22 22 0244 54 54 44 44 22 22 and a 0200 38 38 another 38 38 and a 31 0200 38 another 38 and a 31 your WhatsApp live in your kwa ye de ma yahwefo ne yetiefo na no ma WhatsApp ye de afa so ma me beto aso a wiem na said the mama keka no ma me fa sima mienu bi enka bibi nka ho se won se this time the brain sa ye nan ya night triti mo obi se dem misa ne ho ye woni ma eye tempera ema ukosa atibia no mu ebia wo beda won sa so bo se wo dance ho sa emogina nka wo se di afurisa no entimi nko to bo sa won sa no ewu obi won ma eye weda no ebia mo enwunwunu na aye ne sa ba ye woni ma nka sa ma on sa titiriti wona titiriti a wan pe akira kwan ama akoso adua ya ho a ebe ledu to bia wo mpe ye di kan ye wo nerve damage nerve damage na friend ebi friend no neuropathy no eno no yewo ekwa bebre ho a efa so sey wa wonya infection ya tena so ache no o nerve no tumi sey obi on ma diabetes na aye no etumi sey now the man is say on say nerve no ye sensory organ woni padua mu eno na boa ma etumi nya sey eja hyewa na a sense very good sa nerve no eye sa pa na afi waten kasem no ekofom abokra na mo ho a mo hu na giso bi ka kire sa bo bi na mo ho eno etime de saba number 2 ye wo injuries a ye nya wo nipadua no mu ye chibramo ye vertebral column we say no backbone no so wonya injury wo mu wadwene mu wonya injury wo mu a on say physical injury de say bia bibi atwa wo no wapira na mo je bare so wonya injury but we injury in the body sa wonya sa injury ni bo ho no ma esizi baby anka wo say emoja ne kono very good ebasa onsa onan etime titiriti obi wonu ane de medication enura ono no mo te say antibiotics no ma ye sa ne ma nyina anti dem pese meka ne say wonsa etitiriti ona etitiriti a bra koso adua ya honom ebe lead to severe pain pa wa wi etima onye stroke emfa ni agoro bra koso adua ya okuma se feyi ase lekro ne amwa ye power specialist Herbal Hospital ye wo ye nkran kwabenya kasoa empatemu nyina mo de Mumra kwabenya ho ACP Road Power Bus Stop Takrade Anaji Estate your numbers in here pa 0244 54 54 44 44 22 22 0244 54 54 44 44 22 22 and a 0200 38 another 38 and a 31 yen no we dwa so akosa adua yen no ne dawson da bia mekasa amafo di adanse se tonic no sickle cell pa wo bia ho toto yare fa ye waduru mami pese o kan bi twatro mami sickle cell ne de nyame enum yenum ye ho de ye mfa ni agro na mom no kwasem ni ese
SK Eduaya SK na said ya wo kasa wo nsa ye otitiriti no wo sa etumi ye osa na efe nso so aya na wo aya na wachi ni nyina be ya hyenhwede e kire se wanya osa wodidi ana wo fe oda wontumi na woyam no tutu abomode na hwehwe Eduaya SK na nunum bio na beboa wo mo no ye no wo mo asase eto aye yie nwum na Eduaya ointment ebra wo nsa na ye bare honam twetwe won honam tutu edu anadwo wontumi na aporoporo ayo amane ma etete wa bomode na hwehwe Eduaya ointment baby eto na duru bia wo kwa wo benya bi na abomode na koposaka wo benya bi ato na oba power herbal stone so wo atonsu S-Line station atonsu high school junction station wa wonso obenya bi ato said ye duru ebronya mu die afinhia pana na yekosoa de mamu nyame onka mo ho papa na mesro ye number na ya eye WhatsApp line ya 0555 79 78 and 78 momfa bibia mfa so na momfa voice nka ho bibia ne yenu bedi nkomo that's it aha Akoma 87.9 FM Onia TV na fe Osei TV Akoma mu nsam dwumadie no eno na mo hwe na mo tie no enra ye frɛ Prophet Isaac Bio Bosheba na enra ye nyina ye te sɛ ye frɛ no wɔka sɛ ɔteka mu nti enya de a wobetumi ene ye di nkomo agye sɛ 2 hours later 2 hours time no and also de na ye free from mu nti ye ntumi ene ne ni nkomo sabre ema no enye ye na ene ye frɛ no na ya hwese betumi ene na di nkomo a bema na mema wakwa ba amemeje so na promote say nyame adom na so yo nyame adom one wo sister di acho mene di nkomo okay what say one or friend no ana enra wutumi no sister di nkomo pepa chan obi an friend no obi an friend no wa blocking nti okay one okay Prophet and your friend no but on fa and then what day emphony be send me and nwumre na emphony ben pepa chan ada oji scan na call graduation no na nwumre no this picture ni send me no okay waka say what sister still a man is or just saying 1,000 1,000 but enra ebra ye fra ya ye ni di nkomo no waka che say graduation ben enu nti ebra wo course graduation na wo 1,000 no eno so ni phone wo ha na enra chi ebra na ye wasam ne so no ena lawyer efra ye ena waka say asam no ya ye ka no ewo mremu no ye criminal case enu nti no ye pese ye ne lawyer edi enkomo na wacheche ye emremu ekwani a Prophet Isaac Bio Stella fast no edi na emra no eka ye fresh sofo on say afei on say onfa nemo me ka kire wo akuya won hwe ene na ya me pa cho ne pictures ne bibia ye ready wo ho so we dey wo dada yen ai wo dada yen e kire se wo no kura bi na wo mpese wo de wo be ka kire yen enu a ye nya wo a wo gina so a ye ne wo kasa a wo ka kire ye se wo te ka mu ye fra wa be pemu ne wo mfa ye call e kire se wo ye wa adwene se kwase abuo na apese wo di buo because enu asema na wo kekan ai ni sika no eniema no nya ne ono nko ade store no nya ono nko ade eni ye si kirem kai wutim de bia nim wote wo te kai mu so de nim ye te wo kasa wo so te ye de adai na wo ma ye nkiremu emre tintin nyina adai na wo ma ye nkiremu ensam no ye nte ase ekwan ba na fa so sika ne ba wo mu didi e ba nkomo e na ye se kire ye mu o se friend na won fa ene se won fa yo wo de say try prophet line ni bia ma prophet na won fa yo wo de wo phone no phone bia mo fa friend ma me any phone at all wo de one phone obi afa ni bia fa friend prophet adai na won fa ko yi ene phone yani ni phone no ani ni videos no e program anu de ne ma ko se ne de sa akwase ebo de ya se ya de na o ye ne kire se wo pese wo kire eraba ne se onu de wagimi onu de wo nimnyansa to the extent se me de minimnyansa me de bedidi wo ho
enti dia wo keka yi dia saa na sese ye no na ye hunu se ekwan a bi a wo de wo hyehye na wo di dupi amanfo no ebi kwa na wonye sofo ebi ase de wo ye wo nioma wonye sofo awafa sofo din bi na aye de ato ho so na ahyeda na wabetena ho na wo dupi amanfo because the wo ye de sofo bi ene obeye de wo ye kire ye nioma nim kire ya asem nimu na ye asem na eye den ne ko ye den ne ko fi say na ye hunu sofo say e be wo de bi wo sro se wo hunu na gasi a wo fi wo anu yi wo musie fifi bia no video wa edamani ya wo fifi bia no yi na sofo wo be ware ma asɛn minim sofo wo be ware ma asɛn obeye Solomon wo be ware ma asɛn ya wo de ba we ko sha ha me ware wo de ba we ko sha me ware wo de ba we ko sha ha na wo bɔ ma ne tɔdwɔ sa sofo ma me fa wo de na kyerɛ ye mu bi yegu so ye friend no enti no ofa ye de ne betu mu wanfa so a ye de ne foni begu so sanso ne ne lawyer ebedi nkomo na sabre de ma mensan emo akoma kyede ne so ema obi me se ene wo a wo kra sika bi a wo pese wo de eba no wo send ya frame fre landline no na eka kyerɛ me nti mabie landline no e de atum wo a wo sika wo de send ya mako ma send 100 cedis medin dia so mesin ma check ya hwɛ nti no ene sa ne bɛkɔ no wo de frɛ ebia na edi no toro bia mentimi bobo ni nyina nti wo frɛ bɛboa nti phone lines ni go wo de frɛ sim ya bɛpeke 0243 114497 0243 114497 and 03224 980 35 03224 98035 into Wufra na ya peko Marco Masai 100 cities check it Masai 500 cities Marco media menam quite so made the memo but menam quite so made the men to me but now one so what Friday sim nebom who I want to send ya mobile money numbers 0245 301 462 0245 301 462 0530 507-849 0530-507-849 no so edina beba no so mebobo won so frɛ na ye ne woni enkomo mame ko eben wana me ne enkomo be me na me ma wo aha me Joseph pa na ho ye de boko pa na so nyame ato me ho ye na Dr. Amu so ne ho ye pa obo adwuma papa okay eye Zahara enupa papa yenko Marco medase ewo akonya ode amame na mema ye customers ene ye wholesalers omo muton ye nduro ne Ghana fo nyina this year omo ye ne omo ye adwuma nyina afisia pa na ye kowura bonya ni mu ye de enchia kese pa Africaristic Ventures emma ye customers obi biara ye ne na ye adwuma this year na eben matena se no hu se ye nupa na ewodwa so a ye frɛ no Zahara Mixture, Zahara G capsules, Zahara Man capsules, ana Hindi Herbal Mixture. Ye no yi mu nkomo, emu adanse eni mu kyerɛkyerɛ mu na de beso mu. No do foi nkomo ya hyase ye de ye dura ye frɛ no Zahara Mixture, ene Zahara G capsules, ana edi kan wɔ nkomo twetwen mu. Na se dura we eye dura oba ene bema ana enom. Se uye oba na utie me. Na ye ko wura bonyam infections say how infections na eda ho etew so oba bi wo hɔ a white pa na anase ode po hanadwen saa de we aye no akon ohun sesan bia wom sɛ wo ye oba na utie me na white anase ode po ene wa betena no wa faduro ohun sesan bia oba mese me no tonchia Zahara Mixture ene Zahara G capsules no enu ne adura ebeboa na oba bi so wɔ hɔ a 5 years ni ontimi emu ne nsa 2 years ni onya ne menses da 1 year ni onya ne menses da eba ne sa na ohaw pa na onamu ewo na awom se wo ye oba na utie me na ontimi emu nsa mesi waduro ene Zahara Mixture ene Zahara G capsules se wo ye oba so na wo ho na oni atenka watenka na ekofom anase watenka na ewu se wo ye oba na otesa me di Zahara Mixture ho adanse ene Zahara G capsules ho adanse ene dia mawo enu ni edura ebeboa wa watenka na ekofom no watenka na ebenwane se uye bema so na utie me na sabi wafa nnam yare
na obema no here na ehi obema no fon na efon obema no ensansa bi asabi ɛho nya nika ne ekuro bi atotɔ obema no ho bema bi so ho a ɛba ne saa impempi no ɔdwonso a na ɔbrɛ ɛnam sɛ wanya infection bi te sɛ gonorrhea syphilis no ɔdwonso a na ɔkyem na ohuna ma ne ansa na dwonso no atimaba wobɔ sɛ ɔhɔ na enso bi afiri ne bema man na ɛba sɛ woyɛ bema na saa nneɛma we uhu wɔn ho na wampɛ ho asɛm anka bema mesrɛ wo ɛde nsunsuanso bɛbrɛ wo daakye na ɛnɛ ɛdura bema ɛbɛboa wo ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules na sɛ ɛduro we ɛyɛ duro wɔn so adɔfoɔ ɛboa obiara a ɔno nko abɔ sɛ wodwale awie no na yɛ sɛ deɛ bibi ɛnenam ne ho no na yɛ sɛ deɛ ne ho ɛkeka ne nketenkete ahonkeka paa saa deɛ wei ayɛ na kyɛ wako ako ohun sesɛyɛ bia wo ɔdɔfoɔ mese me no to nkyea Zahara mixture ɛne Zahara G capsules no ɛno ne adura ɛbɛboa wo bacteria infections na ɛha wadwe no Cordra store pharmacy shop herbal shop bi ɛbɛn wo wose wo pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfoɔ bi so hɔ a ulcer ɛtete no ɛha nadwen aduane ɛtɔ ne yema na amanehunu pa na ohun ondidi yɛ so a me se na ɔbrɛ na ohun amane na bua no nyina ɛhyehye no na mfene ne mfe wobɔsɛ na chinkasai na edwan ɔdɔfoɔ me se me no to nkyea Zahara mixture ɛne Zahara G capsules no ɛno ne adura ɔdɔfoɔ ɛbɛboa wo ɔsa na wako a uhun sesɛyɛ bia wo mu no fa Zahara mixture ɛne Zahara G capsules no ɛyɛ waduro obi wo hɔ so a ɔwɔ weak immune system ɔyɛ bibi kakra bia no wabrɛ ɔnante kakra wobɔsɛ na ɔte so na ohuna mane da bia wayɛ mmerɛ na pomden no ɛwɔ fam da bia wobɔsɛ ɔno nko a ɛwan nketenkete 2 years 5 years no oda ho bɔ wa faduro uhun sesɛyɛ bia wo mu won ko ada bia infections ɛno wabɛtena okɔ ɛkɔ na aba wokɔ ɛkɔ na aba ɔdɔfoɔ ɛnɛ boost immune system no na wɔpɔmuden no ɛnkɔ n'anim na ɛdura ɛnɛ ɛbɛboa wo ama wɔpɔmuden no asita agyina so akɔ n'anim ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfoɔ gyeɛ na masi ebia na okɔtɔ aduro no anaasɛ ohia kyerɛkyerɛ mu bi na ma no so da TV no so ɔdɔfoɔ de fa bibia onti ase bia ofrɛ ya yɛbɛnya adagye ntoboasɛm akyerɛkyerɛ mu 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 ɔdɔfoɔ yɛbɛkɔ yɛ adura yɛfrɛ no Hindi Herbal Mixture na sɛ adura wei ɛyɛ adura ɔdɔfoɔ yɛnubura ahodoɔ ane yɛkeka bom atwetwe mu ahoɔden no ɛne de ayɛ obi wɔ hɔ a ɛtiridi mmoawa no abɛtena ne mogya mu da bia nanum ayɛ nwono ɔno nko da bia tipayɛ wobɔ sɛ ontimi ansɔre anɔpa obia kɔyɛ adwuma no wobɔ sɛ ɔno nko na pomden no ato sini da bia na apɔ so nyina ɛyɛ ne ya nanum ayɛ nwono nanum ato ontimi endidi ɛnyɛ kama da bia wobɔ sɛ nanum atwefea adɔfoɔ ɛdura ɛnɛ ɛbɛboa wo ɛne Hindi Herbal Mixture ɔdɔfoɔ bi so hɔ a typhoid fever ɛha nadwen ɛne na bɛtena wako ohun sesɛyɛ bia wo ɔdɔfoɔ midi Hindi Herbal Mixture ho adanse ɛna de ama wo ɛno ne adura ɛbɛboa wo wo sugar level na ɔbɛkyɛke a na de bia ɛkɔ soro a ada no ayamhyehyɛ no ɔdɔfoɔ fa Hindi Herbal Mixture no ɛyɛ waduro ɔdɔfoɔ bi so hɔ a high blood pressure ɛha nadwen ɛne na bɛtena ɔdɔfoɔ Cordra store pharmacy shop baabi ɛtɔn waduro bia wo se wo pɛ Hindi Herbal Mixture na obi wɔ hɔ so a adwuma ɔyɛ no ɛden ɔyɛ adwuma wɔ agya ho ogyina ɛnkyɛnkyɛn ɛkyɛ ɛba ne saa na da bia no na pomden no ato sin na pomden no ɛwɔ fam ɔdɔfoɔ ɛdura ɛnɛ ɛbɛboa wo ɛbɛkenya nipadua no ama pomden no akɔ n'anim ɛne Hindi Herbal Mixture Cordra store pharmacy shop baabi ɛtɔn waduro Ghana ha bia wo se wo pɛ Hindi Herbal Mixture ɛno ne adura ɛbɛboa wo ekɔbɔtwetwe na duru yɛ adura yɛ frɛ no Zahara man capsules na sɛ aduro we ɛyɛ adura yɛde aba abɔnten sɛ ɛbɛboa bɛrima bia
Sa uye bema na utie mi atimi ye. Ye ko wura bro nyan mu bema mesra wo. Mempesa obema excuses ni biem. Eti se na o pedro ebeboa wo. Weak erection na wo na shebi bema. Wodi boania na se ya na ade na dodo no. Na adane no animguase ede ama no bema me se uhia Zahara man capsules. Sa uye bema so na wo ho. Na premature ejaculation ha wadwen. Ya 2 din 1 minute bema 30 seconds bema we the ontra one bema me se waduro ene Zahara man capsules. Sa uye bema so na wo ho. Na sisi yale ha wadwen. Ene wo betena bema Cordra store pharmacy shop herbal shop bi aben wo. Uduru ha wo se uhia Zahara man capsules. Enu ne adura ebeboa wo. Sa onkomwa no so ayemre bema for Zahara man capsules na aye waduro. Order for Sergeant number CBM 0246 34 83 34 0248 56 93 35. Order for the biameka mentre ho emma yare no enka wo nhyɛ dem enyemobo ansa no wato anamon apɛ charistic nupa ya de bega so ayefɛ no Zahara mixture ene Zahara G capsules na no maduro na wodi Zahara mixture no ebe mene Zahara G capsules na ebe go boost immune system no aside to infection bi ase bitse gonorrhea syphilis ene Zahara man capsules a ebo bema bia mese waye mre pa emma etwetwe no edi ne ho fra se 1 minute bema ene hindi haba mixture ebo odophobia malaria fever typhoid fever high blood pressure ene diabetes ene na betena ye nu pay odofo okọ Accra shops wo ho nyina eton bi Ruta Herba Angel Herba Base Life Pharmacy now ba kuma se so atafofo mu PFA Pharmacy abusu ho now call Ashtown any KO so side ho so a Base Life Pharmacy wo ho Misty Herba ho Kolenak Herba Apidan Herba Blazer Roka benya bi wo ho Fredimens Herba now call asafofo mu so a Have Made Pharmacy abusu ho okata krade so a AA Mensa Sir Charles Nimdia Pharmacy crisis the answer out of 4 per beer to drobia you no bi ho na me sure boss uto adro na obeya dance no waka se charistic adro no eye papa medase mako nyame ensha papa Akoma 87.9 FM and afa wonu TV o Sacrum TV Akoma mu nsem dwubadie no eno ana wo hwe na wutie no na ebra asemi ba se no ma me bi sa se abusuafo wo mo ate obi afre wonu ana afro se bia obi afre no kasa de no oyesa ne ma no obi bacha obi anim obi anya enkrofo na efre bisa se yo no ana se nyo no okay so ye fra branch no ayenya no nti no ye hwe se e benya sofo maame no me de me personal line so frɛ no ni nyina no enya de a opeke ti ye bɔ mɔden ase okay ma me kwa ma ne so na me ne lawyer ne nkomo lawyer me ma wa ha o yo ma ko me so me mo ha pa me mu afisia panso ati se say na nko pandum na de yem kwa che ame afenko metu ye mfie so de wa enwa ne ahoden lawyer ena no ye ne enua baabi e de nkomo na owo Saudi na nasem etu ye nim ne se wo sofo bi e wo TikTok na ja o preachia na mi se na nani je se de sofo ne ye ne niema no ho enu nti ekire na one no enya nketa hudie na o ka kire ne se ope no na emono na che se sofo no sende o sese ni sika ma wona nso de manual bada kire no e no kohun se da bi asena da bi wo ba bi because wo hu sofo no ne different girls ya wo mo ye niema che se nsem fata enu na wo kokan ya afi de sofo no mu ya wajikum wone na jai ye bi se jai na se a wo sese de lead no kra no e ma na didi sika biem nti no wontumi ene na ntina biem wo mo ehunu wo mo da na so wo mo hia wo na mu da ye phone so e no mo start so wo mo di nkomo lawyer ma ye misa wo say sa relationship we no ene de asie no emra wo bibia e ka fa ho ana you na ko me that's mama
ahwɛfoɔ ne akyiefoɔ na ɛbɛma afihyiapa sɛ afihyehyɛ na yɛgusi a na yɛtiri maako nkɔmmɔ amen na wode ato anim no oboni bɛfrɛ no internet romance scam ade biara ɛyɛ asɛ no relationship a wɔfa abɛɛfo ntentan tubu no so ɛne yɛdinya saa nkitamodi no ɛnyɛ sɛ adwene ne sɛ wɔne nipa no ɛbɛtena na ɛndom no wobɛfa saa akɔnya no so na wagye nipa ne nsɛm ɛyɛ sika anaasɛ n'agyapadeɛ no yɛfrɛ no internet romance scam na wobaa yɛ mmerɛ mu a yɛmmerɛ no ɛkasa tia ɛyɛ saa nkitamodi no lawyer ma yɛnka ne sɛ ɛkɔba ne sɛ yi a obi ɛbɛka sɛ ɛyɛ 2 adults ɛna wɔn adi nkɔmmɔ ɛna wɔn feel sɛ wɔn pɛ wɔn ho ɛna wɔn yɛ wɔn nneɛma enti no obi ti nkyɛn ɔbɛka sɛ na wei deɛ enti amra ɛnyɛ hwee mmra ntumi nkye abranteɛ no wei no mmra tumi kye no ma ɛyɛ yie yɛka nkitamodi ɛka bɛma ne ɔbaa ho a yɛmmra kunu yɛ constitution no koraa ɛma yɛn sɛ wobɛyɛ nipa a wadi mfi du nwɔtwe ɛkɔ ɛna mmara no mu akwan na mmara no nkyerɛ fefee sɛ ɛyɛ consensual sɛ bi a mommienu moadwe ɛka bom sɛ mobɛtena na mbom no yɛhwɛ ɛkwan a saa nkitamodi no akɔ so ɛne yɛka ho asɛm na ɛnyɛ sɛ ɛyɛ ɔbaa ne bɛrima no mmienu ɛyɛ mpanimfoɔ na wɔahyia wɔ internet no so no yes wɔyɛ mpanimfoɔ na wɔahyia wɔ internet no so na nkitamodi bɛn na ɛkɔ so nkɔmmɔ bɛn na ɛkɔ so atesi a ɛbɛpie ɛyɛ maako wɔ anim asɛ brodi ate anim sɛ yɛnka ho asɛm ɛno na mmara no hwɛ mmara no nhwɛ no sɛ ɛyɛ ɔbarima ne ɔbea no a mmienu ayɛ mpanyinfoɔ ahyia no na mmara no ɛka ho asɛm na mbom ɛkwan a ɛyɛ saa nkitamodi no kɔɔ so a ɔbaako ɛpɛ sɛ ɔyi so saa akwanya no na ɔde difoɔ de na nyanko na ɛho asɛm na yɛka okay lawyer na ɛhɔ no nso na obi bɛka sɛ fraud bi no a aba mu wɔ hɔ no di fraud no okay makohyia wɔ bi internet maame anaa mege odi a me per 1,000 cedis yo ɛna wɔde maa no obi bɛka sɛ wɔhyɛ no ɛna wɔde maa no yes sɛ ɛnyɛ no nko ara pɛ ɛno nti na saa asɛm no bɛpii w'anim na mbom no woyɛ sɛdeɛ na a wokyerɛkyerɛ ase no mu no a akɔkɔyɛ sɛ barima no pɛ sɛ oyi so saa akwanya no na ɔgye agyapadeɛ fi ɔbaa no nsɛm na mbom ɛnyɛ sɛ sɛdeɛ ɔdɔ bi na ɔdɔ no anaasɛ wabɔ ne ti mu pɔ sɛ ɔne ne bɛtena abɔbra nti ne 1,000 cedis ne pɛ ɛna magyina di sɛ wagye afi hɔ sɛ ɛnɛ wadamfo a wɔkɔhyia no wɔ internet so asrɛ wo sika sɛ bi a ɔkɔyɛ graduation nti bua no 1,000 cedis na wode bua no a sɛbe sɛ yɛkyɛ adeɛ na mbom ɛno n'akyi no woyɛ kwan a ɔde sista no ɛfa so a sɛ sista no koraa ma n'ani anna hɔ a nka ɛbɛkɔ n'anim paa na kyerɛ sɛ ɔbarima no abɔ ne tiri mu pɔ sɛ ɔpɛ sɛ ɔyi so saa internet afidie yi na ɔde gyegye sista no nsɛm agyapadeɛ ɛno na yɛmmra no ɛkasa tia because yɛwɔ mmaa bi nso wɔ hɔ a videos bi wɔ hɔ a lady kɔkɔ hunu yɛ mmaa ne hunu sɛ daabi wɔahwɛ yi a aberanteɛ ne mfa ne nkɔnkɔsi baabi because wɔne different ladies nso yɛ saa nneɛma no nyinaa na yɛwɔ wɔn nyinaa nso kɔntata na yɛwɔ nkɔmmɔ a wɔn nso ka asɛm korɔ no nti wei no sɛ mmara no ekyi no a mmara no bɛkye ne sɛ ɔmfa
on se yenua ba ne sika no na won fa na ade ma no anase ede na mra no ne be ka fa asem we ho Ofe yamba kunini a yedi ebu yama no emi tunya odiama yenua yeduma ko anase ntisuna police no police for ewotu se won be assassin na yechi se ni pan na yechi na betumi abɔ no kwadu ɛfa no sɛ wɔ deception ɔyɛ nipa ɔyɛ dadaafo ɛna ɔyɛ bi a ɔyɛ fraud ɔyɛ nipa sɛbi ɔnka no kwɛ ɔyɛ fraud ɔde dada kwan so agye nipa nsɛm sika nti saa no yɛbɛbɔ no kwadu wɔ saa kwan no so na I say first pretense why am I say na or the baby sa steady sana because people obe tumi kwa fiase obe tumi kwa dem so when tumi so be any no yi antre sa kwa na or faso any adwinfo a enti ode yesa na obe tumi kwa akwa dem fiase. Oh, okay. Inti na say lawyer ye wo enkrofo bebre nsu a wo mo wo ho a wo mo fa sa kwan we so ebia me ye sofo onye sofo ebia metuaduro no ma fa so afi wo mo di bubu nkrofo fa so gigi wo no sika ne ade na eture bia bo nsa obefra wanya na o mo atia da but enei die se onpa kro ni nya kokodi na se o report ya se nipa ne betumi a che no na emani na di wa hunu na asem kaye a provide the waji the papa na farmer no ye tumi di ne tum sa pepe temako sisi ya ban ni abre papa e was a cyber crime so ya dia e ko so papa na enye cross borders nwa when mu akwa ta dia wo kan ni pe bia ye wo hu se wo ya sofo na won attribute any a bomb fire na chese basa when sa we san why ni 10% said the one do one sa e be ye adwuma e me nyame ahira won sa no adwuma so nambo no won e be won ti mu to e pese won yi su won agen na won di bi nkrofo e ti sa fo ni na ye so nkwan se won go prostitute amani won go prostitute station dia na one was cyber security unit ko na ko bon amani na won ni kwan ya prostitute ni kwan ya won betumi agboro ma chip bank of no ye do afamra kwan so na sa kasem na ekoso na tinamu ko ni bi edidi enuanom no eso ate abafom lawyer answer na abekro no mimi sa wo asem we on say ono ne die first one ye say mamiska na me fan ko graduation die to so mienu eye mamiska na me fan ko haidan o diska ne sunday no die to so miensa eye mamiska na me fa enye store anukwa no opeka mamiska fanya store me no sometimes na yenuanom bi eltete wo mu fie mu asa ye ne wudi nkomoyi wodi bi di wobi e be kasa na de we ye foso no we enye me kan ne wan fa mame a senka me tumi monwura ne ho enkonkowia me kan ne wan fa mame opeme ena me so me pe no ena wose me fa mame ena ode mame wobi ti wo gi achi nyisesi ampacho wo a wotu wo na wo gi achi yie no kai hu se de lawyer akani lawyer we ye de be ma bi de aye oba na de wo ba bi so de aye be me ebi afitire bi hwebe Marco, you can't obey me, Burma. You know, you're not community, you are all equal before the law. Dear me, I said, you two, I see. It's a Burma, and ya, some of the answer, ya, and ye. Now, me person, you use a coin out your mammy. Now you did you before. Some of my in the Hokaka. Then, you always. I am in church here. Madame for different me. Or a penny power again. I say,
course ba. You say ko you be about to asobodo. It's my main peke. Okopete ya. I say, you can say, or the doctor, no bone being Dr. Summers. I admit me back on the hospital. Now I was very critical. If you don't send this, you can tell me, say, oh yeah, no, papa, no problem. Now, okay, so no. Our friend Madame for the lawyer. Now, what they are saying to me, now I do not against it. It's your bomb when I'm a scam. Now, what fake school or something fair? You Bano, you class teacher, no more. I say, fair. Now, I prefer ya. I need to school. Oh, it's in the club as you say. I am my young Kakra. My name is Naban. I will go for cool for. The young mother be a bit in your boy, a brabo. Every one said, when I could see internet, and I will be doing for castle. And you say, case for instance. So, man, I need that and could be baby, I could be. I said, I didn't know Mamiska, Mr. High Dine, Mamiska, Mr. Store, Mamiska, Way, in Cobanis, and the Bam was no. And yes, I was not penning our you. When who say, or a bugger, Saudi bugger, into Quache, Kakrawan. If your baby didn't want to, and I am said the Awokan, and yes, it's the Inquana. Abrantia, or you know, so for Dino. Girls too, crowning for video, a be one more pass off if you were manning. It is any pan saying, very important not for one channel because you know, if you more behind that chili. Yeah, that's a papa, Yamin lawyer, we say. Wo brand way your ties in echi waja kakra dia maye na wa maye self fuchi recipe ma ko sinema tie fo ni ahefo na to share pa to say no na me adum na ye timkom amen afese na me da so a ene wo ye adwuma pomodi mu bibia mu kama ni die mu onyame ensha papa nti yakọ ye ne lawyer akodi nkomo eno nti sa try no lamba last one mami biem say what yeah we are coming after you also for you prophet Isaac Bio your friend will boshaba winning them TikTok. Oh, you people, you can't just release the pictures in the mamiana. Mofa kakanto so mame mofa bi to so mame mofa bi to so mame wada roma wani bra TV no so sesi a Facebook YouTube no bomodia na bra so sesi a wanu na daswe wanu a wase ne ho afa pa enu nti no e waso ye no wade ntamo Emma dodo no ada me pacha oninie I so for one fe prophet enwa hwan papa wo ai pacha wanie osene ma me ne papa nyina wu nti akwa no nko abrabom en wo beso nyame na obi a wo ma me no papa wu a wo be pa nyame somo de wodi adi kan nie wey a store no a what G's can it be free what G yeah edi free Stella hono because ashase no waka say woman is can wa fan ko hind dine e dine no wa high so no it is store no a what G's can so what dey kwa ye no wa wie ye no and was a fan kwa siasam kodo maji wa wie I'm moving on to another lady. Ya nani na ho. Me kwaji wa no so de. Sofo kwakọ. Nye Pastor Julius de ni bia. On de we ye nyame adwuma wate na asode. Ko na asode wa sankyere ne yakoso nya asam ketewa. We ye nyame adwuma no. Na enye wo mu omude wo mu ho abefra. Wo mu de wo mu ho abefra mpacho woni e. Because opese wo kire ye shege.
Papa, yes, you are a mafia, but we are coming after you. I'm not your friend, I won't take care of you. Na ya adwene sanke do umfoni abato so asumdwe na ne yepe ya frau ene ya fra ye the force be de wo ho se de be ya wo fa bi nkonkodi wo bi na wiase ayeden me pacho mi hunu ayi store no dodo onie enti se wo yo oba na se wo dada wo ma me wani bra ho so se wo gisika no a ma wani emra wo ho so no de be kwa koto nku asra wo de bi sra ma no ho aye fe no kwa wo ba foforo atoni dom ase ne sen mum ye kasa etia sofo binom wona wo ye ya nyame adwuma ena ye hunu nokofo sofo ena ye hunu azan sofo matu abom ase ne sen nti woni ma de agusu ese frɛ no hwɛ so yie sɛ wɔba wakwa mu a anaso wɔda so wɔ mu a ma wani na hɔ na de wɔde ayɛ ye nua baabi wɔ Saudi ne yɛka ho asɛm kyerɛ wo yi wagege no wɔwie asɔfo maame aka sɛ wɔse wo mmɔ na akɔhoma biem wo mma ne sika ne di biem nti no ɛnya de obetumi ne natena biem sɔfo maame ahu wɔse mo de kɔ baabi obeyi ne ho afirim yɛnka ne bɔkɔ sɛ ankɔno ne yɛde kɔ baabi obeyi ne ho afiri ase yo enti ne mfoni ne yɛde akyerɛ mo no yɛbɛse aba ne so biem TikTok wɔde wɔnyɛ na so wɔyɛ prayers yɛ ni na man no so guso e man no so guso amen sofo fa number mame sofo no so deliverance when deliverance be no de be ma wait ade no obehu na ka kyerɛ wo yeah okay na ya na ha medodo ye ma ye ni na hokra ade ya na be ka kyerɛ wo ubebu drama ne sa send now send 4,000 now send 10,000 now send 6,000 who was Saudi bre now the mawedi Stella me pa cho fa de aka ne bre me nkotontoma 24th me fa ma kunafo ubenya so nhira a chen de wadi di twen mame ma wakwaba yeah na mama na promote say Krista do na ekoi no cross no work ekoi what the man akoro ba for front rows emphasis when is what the shot ade no me dey go aka che again say me pesa me ware ntem because me ho efe na ma ko nim dia na ebufu papa na omo sa frɛ wo no so for pokre na hwere nim ne papa we so pokre ya hwere nim ko ka che say we nyina we da be ko online what yeah you know papa sa ye ne friendly urade ye pe bibia hunu ntem nti ye pe ye die ntentama ye mpa adwumanti say ya mame yeah that's also why you feel papa I'm fine chasroko eba yetifo ene yahwefo pa ewie your pimside group of company ene day Summer's Vital herbal mixture ene capsules edupay ene afe ye pre-care natural powder no ye de aba edwaso na nchiane de Dr. James Amua na kache wono ene esi wa ode adwuma koi ano na sedie eja ye didi agumwa free January edia ba bedu December ye braso se akakra ne ye beji ahomi wo fie ye kodi bronya nnuane ye kwa wi nkukoi wo se ye detoxify na nipadua no efi ne kekan bi ewom bia epia bonten eno ye de ye pre-care natural powder Prekasa powder ya do kai de kama yi eno a woto a eyefefe se ya woto a atreshe ho osa de gunsuo de demu anopa na wanom sanso de befra aduane so osafra aduane a na wadi we no eye prekasa kasa na doctor eye ne powdered form edi ama ye nyina enim sade ye prekasa enubna eni nuane ndo ahodo a obade edi ahyemu ma eno a eni edi aye pre-care natural powder
o to anom ama yifi bia e ne awudro bia ko nipaduanim ama wo so yam na tumi ada ho nipaduanim ate na bronya bre wo so tumi ayebo na edura aduane no a wanya bi na wadim na ye prekese powder say the medical ka kire no ye prekese no a enim say ye prekese odi gu nsuo mu kura na wonum hu nsuo no a yenim properties a prekese no ekita eno ti na doctors so adwene ye ho a wode pre-care natural powder ya ba mesi we no eno na ye di hi awudro bia e de afi nipadua nim ye de tie yam ama nipadua nim ada ho na bronyai ya so yetumi ati biahwe na bibia aye kama na Christmas we no doctor se men kan kire say operation 442 push formation again na enie woje ensuo de ne 4 na wade to paye ne nso 4 na wode pre-care natural powder ne mienu na de piso your friend operation 442 push formation Christmas ye no a ene de kwa woje nsuo 4 na wade to paye 4 na wade pre-care natural powder ne mienu na de awo no use sivni nyina sisi ade na firi ho ama wo sisi no a wotena se entena wo sode ensode wodana wo sode na ya asem nyina no aduro ene agan no ne ye no ama na tu ase ede ama ye me say operation 442 push formation operation 442 push formation uji nsuo ne 4 na waje to paye ne 4 na waje pre-care natural powder no eno so mienu ede account na agan no doctor siesie aduro no adie bi a ye woni paduanim bia eye fi ho ama won so ho atumi atowa no nti na osisi no a aye oya atretra akwa woto ase ama woto ase no enti ya na mu twewo na de bia na eye awo ewom no anu aduro ene agai okoto agai no ama to se akoto ase ntinanim eye ya no fi ho ama won so ho atumi ato yenim sesisi ya de wo ho ise beja mema so a na ama obema sem nyina aba fom ma obema ye ewie peye enti bema sisi ya de amu abada bridjo na wotumi enya wo hwe obi de adwuma yi ne ho anu a every January abedu December edwanwuma na ne mfefo pon anu anu da so te adwuma mu ho adan ya woteteteta obakọ no ndudu ba akọ obakọ no oba na bre no oba na da no so wia no ho wa no akọ ne bema no aye wobere wotumi fa anya adwuma wasode anu wasesagum na de ntokwa benti 1% ntokwa bebenti na ni wawiawia no ho na akọ me pacho Christmas break ye nyina akotena fie to agan ni bi o to agan no a esiesie wo mema ye ama wo soso wagina brane o pemasan oba ni bobro nyankwane na uchim every akokọ ni wi a na wo so watumi adanase in kind de obeya ne so obakọ pharmacy shop na say oba shop e ben wo okọ a wo so wo to Siemens vital herbal mixture any capsules waje pre-care natural powder ni be e de aka oba mei me so oba ma no emu be ye dukama e be gina so se de no aye mre ni nyina asisi ade enti no e amaman agan ni ye firi ho to sen akosisi enim akọ ye adwuma wo ho ama wo so mema ye egira brane na wo adwuma abaya ne se wo kwa se de bi ka kire wo no eye operation 442 push formation oji nsuo ne 4 na waje so paye ne 4 na fe wo de pre-care natural powder ne mienu enso ede aka ho o wi afre ye numbers no eye 0244 557 0244 718 and that's 0241 604 702 0241 604 702 manu ayekase mema na boda bridge na mo so bani ageno mani video masakura che mema no be manu ato agan na wono na to se no ade ba no one also chenche to aseme pa cho oba pa sisi yade ama wo so so kunu ba ho a wakasa butua na ada ho na ya asem na no kwa tumi de ntokwa ba na me se wo so koto 442 push formation bi oje nsuo de 4 na aje to paye ne 4 na ade pre-care natural powder ne mienu e de aka ho ba eyi sisi yade afiru so watinka no atekọ no a ba ma na de agro na ba na wo ankasa wo mood ni nyenti
wapam na free wo nkyɛn akɔnɔ no ani hɔ ebi di atekɔ koraa no ne nyinaa moto agan ne bia besiesie mo ama tenka na basoro ama bɛrima ne to agyan no ɔboa ne ho no agan no wɔde ba na wo so wo de ahyia no na anigye atena efie hɔ onso a wo de no ɛyɛ na dryness ɛwɔ so ɔbaa bi wɔ hɔ a ɛyɛ na nase hɔ ɛhɔ wɔre se dodo papa bɛba bɛkɔ no watutu akuro sa Lazarus ne nyinaa oto agan ne bi na ɔde aprika natural powder ne ka ho a eduru agoro ne mra ɛhɔ bɔfɔ kama ama anigye aba mo mienu nyinaa mo hɔ ama afe no wobɔ sɛ bɛrima ne to agyan no wɔde ba na ọba no wo so abu de ahyia no na Christmas ye fie ho be ye de be si Christmas ye operation 442 push formation ye to nsuo ne 4 agan no ni ade to pa ye ne 4 na afọ ye de pre-care natural powder ne mienu ye de abo no na bibia aye kama doc se me kan cho se uto wie ya frɛ me ma ne titiri ofra na waka che doc se doc unua adwo ase me wie a me mfrɛ na menje brotherhood code no or the Bama Bronya, Miss if you have a day, I'm a Niger, Abo and Niger. So numbers no 0244 718 557 0244 718 557 and I say 0241 604 702 0241 604 702. Marco, me trust na because said na yenua ba adwo ka no say we obi a wo ha wo dompe ene untini mu a pepa to entena ho sa bronya untimi ndi bi ma ne nye obi wo ha because wo so untimi na ho ono untimi ntena se ene na say obeye den me pa to so obetimi asori na bronya ye koba ye nigie nkofo kɔ ha watimi akobi a agan ene pre-care natural powder no kona kotobi na uto wia said o kan no afre because enu no hu hia ye pa because ye hwe wadwuma semu wadidie mu ne ade nyina ye be hwe ni nyina de aka ho eno ya kwankyera ye de be ka ho ama wo a ebe boa ma aduro no adwuma ye no be ye ntem de ama wo bia make sense no wo yo oba na da bia wo mfitikom no how bebre wo ho wako hospital ya ka kire say o hormones e wo form e bia de no progesterone e wo form pa estrogen wo form obi so ne de no follicle stimulating hormone no wo form obi so ne de no utilizing hormone ni nyina wo form entini mfitikom da bia no ote so sa na yawo na wo fam no na adani sun obi wo se me de na abehye me sisi abehye me sirem da na me ni oba bi din ko wo se on de onya na menses na aba abehye ni sirem me pa cho eno ye premenstrual disorder sa premenstrual dysphoric disorder no ni nyina no so to agan na ebebo ayi sa wo haw ni nyina afi ho akwa ma wo afi de ne de ateko obi wa ara ne de na kokora be boso miensa afi ni enko mfitire sabi ye pesisi fia de age ade ono de amanefu ayi kaputi osori ya na waist trainer na ehuna mane me pacho se edu sa te bia na mese me no to ntia tumrika koto men's vital herbal mixture and then the capsules na agan no said the enu kan no 442 no formation na wo to anu ato pre-care natural powder ni tu account na de obeya amaya yen ni beje ho pan so obefre ni enu wadi hu nkomo na bibia e kama ama na emo onso ano ono nso sabi okuja ne na won se moja e di atire koko hemorrhoids me pa cho onso to aduro ni bi de abetuatua auto onso beto adukro na afeso obi wa na ne kokogbo yi ba rectal prolapse onso beto adukro na wo to wia na wa frɛ ni adi hu nkomo afeso de ka ho bi ma ye kan se so yo bi a waposo nyina ya oya onsa yo titiriti una yo titiriti obi o tieti abesiam enso I said o tieti afom so e kire se moja eni afusa ne nkohonom me pa cho to aduro no to agan no nsuo ni to pa ni nyina no ato pre-care natural powder na ka ho no afre ni edi hu nkomo na number no e 0244 718 557 0244 718 557 and I say 0241 604 702 0241 604 702 na ma ko bia na obi pebi atu aton ana so pe ba ko mpa cho PFA pharmacy Kumasi New Junction oni engine fueling station ni din hwe ni mu tafu ese ho na uduru ho a bebre obenya bi atu akogu store ma akoma akonso obenya bi sanso na Colinac na Dani Heba omunyina wa Ashton wo mrom Paul Ventures
Misty Apidan Communal room. Afe Oko K so Ubehu Rock Pillar so na Fred Menseba. Fe Kajeti and so Ubehu Costa Pharmacy or Children's Hospital no opposite. Nkoko also Isaac Drugstore and I say Hillside Pharmacy. And I feel so Antiakubam so Nkoko afe Oko and Crime so Repash Ventures. Kanshi Drug Lane or Netina Tetini Halu Seba Munina Bemo Biato Cape Coast so Pena Heba Coronation Junction. Southway now the Frey numbers no 0244 718 557 0241 604 702. Now you can say Agaya. Why you say Bianco Pevito? Papa, yes, that's say Akoma 87.9 FM or Sacrum TV on your TV. Akoma Nsem Jumediano and one I wish and with you know what say the lawyer you can take care about pharmaceuticals and research center or and Nasabre Yako na one and the emulated bar supplements, hepatitis, arthritis, and stress, and I say, Yadiano, how be a da, how will be ano, would ya emulated bar supplements in the bay, but what the animal sa and cabin penny for a benomi and son of Pamia, say, we are me and sa and you may, and with it 0555 610 592 0555 610 592, baby, Abeko Bianso. Ubenya biato meche pharmacy heat patch no so make am for the amount now heat patch no dey plaster me say wada wonya ko na akotwa baby aye o ya no che say ebeko simple kra enu nti wo white no wa white obeko akoto plaster no ye wo brown bi e wo esro ho no eyitia bi wo no wa white na fe wo di ata baby aye o ya no so Ubon say ebebo mo 24 hours obe wine no na ya no etupia fejan oko pharmacy bia mu abenya bi na mu 24 0599 8022 97 0599 8022 97 na wama wonsaka bi yetwa ye ho emrasisi a ye ba ye beto aso obo me huye what soro dia so adan ene de mewie ya bo doctors menya hepatitis B ene na wonti oh hene yire doctor akosi adua ya wo power specialist herbal hospital nka ye dia wo sanya bi nie wo je hepatitis ayere se ho award nkwankro na se bibidru foko akansi wo na je hepatitis award wo je bi wo America ne UK abrochimem na aka so je ne kwa sa na fatty liver ho afra ye dontwon ebeko prostate se kompa ju ko maboso and all set it se wo se ko to dwenu aye goso kra foko power specialist herbal hospital oh we drunk sa enye wenkwa osa ye de wodo bi oba unchira me ho se mebre Kumasi wo fe yes level road Jasro filling station opposite Engran Kwabenya Pokuyasi SCP Kwantimpon so Takrade Anaje Estate Anaje MA Primary School Ishanimu telephone 0244 544 422 0200 383831 WhatsApp 0555 797878 Power Specialist Herbal Hospital Yajela stop. Hello, me dey grow fine. Wonu mwatu, wuntumi nidi, wunim ni entira. Ebasa na ekyere se, yare ewura woni padua ni mu. A ni padua no pese wo kotia yare no na enam se. Ahwoni nu a ewo ni padua ni mu sa. Na enu na ni padua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu mutu. Enu nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje. Emani padua no nuani Nuro, Mawutumi Didi, Grow Fine Herbal Sonic. Wubenya biaton wo pharmacy, ni bia ye ton ebibidru. Se wo peneduduo mu etua. Fresa ahomatrufo yi 0244 596 532. Openfo die oma kwada no fo. Nin kwada wonya mfie dumienu numu bi. FDA age edwadie nkratu yi atum. Middle. Now then I would say why you stay for Sano. Ono kwano no. Jama wa bre. Akos, seni ya mensani menemu chemeno. E mwa yiti triti. Mentumimpo sorry. Uhu ne mwanwa. Enwa mi free jomba ina mi kache use. Mato 3P garlic mixture ba. Enti numbi ansana wakoda. Mi hu yana sa wada. Sa wano. 3P garlic mixture. Enwa moja edu mwafu saneno. Eche ye. Natural garlic papebi. Eni ediaye. Aha.
Nano na madam for coffee po catch me say. He work natural health for be drobi or modiaba. The fellow 3P garlic mixture. Who could to dinner wapaso na sorry, who complaining no. So one 3P a big Johnny say edroy and your mapping for and my woman for and answer kwada wonye mfie dumi no. FDA agi ejedian kratsui atu 3P garlic mixture. Ubenya bi wo memu pharmaceutical shops and herbal shops in them. Bokuma say ubenya bi wo Misty Herbal, Colonac Herbal, Apidan, Danny Herbal, any Angelos, Fred Piwak, 024-89-288-24 and 020-100-0021. Men kokra brenina mada so peche. Olman, obina na yere na ode ne ko hin. Musaba madina chimani muhre. Gafra, nim se woninya. Ene obehia ABA Hebas. ABA Hebas. Osafo 3 days. Osafo oyeni. Osafo abranti. Osafo rasta. Bromai dokota kunini no. Obepie wa santiman mu. Wono na da ABA Hebas Center no. Say ye glaucoma na se cataract ye kan se ete. Wo ko wani. Ye woni ate. Ye nye operation wo ho. Yen sha hwehwani wo ho yen fadro so wuye ni so wo ho eno ani se wudi keke ansantam hwim wani so da ho clear woni how cry say yen nam how padia ebi ebet ne se wo bo da bridge kojo takra no kra wo de kwa ebi ebesem na kenya na ho peme wodura ye fra ne sa manpower eno na be mo wo djuma sa branch be wona so ye kase ne wo do ma hinkro Ebenezer preparatory school wa Akoma senso be wonu ABA Center. Oh, kwada so jina si toilet no. Ebeye adwuma ejoda kopem memmeneda. Bayen that was 0541-565-199. ABA Herbal Center. Mani swada ho. Okay, hi Akoma 87.9 FM. Akoma mu nsem dwumade no ana waso egusu awutie na fe wuhwe na ye bo mode asenka ye betra ya sofo maame no Ofra Obiafa or say a wrong number, but Yankofa o Mimra na afe Emrem. Nkwa dia nyankopon na esi aba behwe wode bia meka se anini bifra ye wonsenchani bi wo ho a beda di ewe anini so ene che se anini bifra obi hu ade se bo obi hu ade se nwusie obi nso wo ho nsuo eta anini no eso obi nso wo ho aso obi fra chire ba obi hu no se obi na eba ne nipa ne sha atade kokwa na tuntum na enso se nipa no amen no a onhu nanim ni ye se eye fi anase kofi na ebe yi eye anini na efra na ebo nkaye obi nso kura wo ho anini so ye ni wisi obi de ye no kusukusu obu ho anani no baako hunu baako nso so ehunu so watena ho a de afira no a ehunu no ebema beka de ehunu no amani mienu nyina afira obi kura nso so wo ho a se yeso adese na se yeso boba ana lighter obo nse bobo baako pe no aye mienu obi kura nso wo ho a bobo no nyankonton bi antwa ho nhia ono wo hwe no beka se nyankonton atwa bobo no ho ahia na se de se de bobo no ehye ebo emu no ayani no na efra na ebo nkaye indi so how we be how afa number no frɛ bra na Awurade mfeɛ so ɛmoa number no 0594 87 39 69 0594 87 39 69 and 0550 57 00 75 enunti no ba bibia wo animu ha nko ade se tutu keka wo ne sa animu ha ne de bra na Awurade mfa me so emu enu etire no wo sa anyale wo amebebo so ibia bomodna ne bra se wo kompo asthma stroke awo hernia me paucho sa wo ha we ni de me baketo akora ma woduru a wo ho beto kompo ebo me ne emu kompo goita ebo me ne mum eno ne timi be se nipa me ne se nkora abo no Ova na se ye ma eduro ni bi nom na se o de bi sra so a Awurade fa me so aboa wo apepa ni nyina firi ho e wa abra ye mfa se kai enka enu nti kompo asthma stroke awo e na wo hwede a mesrew bomodina ne bra na Awurade mfa me so emo mesrew ene ya amabayi no se asthma wo so asthma no de ntimi ye ne se no bibini bi antimi nhwo je se me ne nyame e de ho adom akyede hu nuro adom me Intimi many pamiensa se asm how me pedia how ache oba na okrata na ekura wo no e mo 5 years a eno ne de efo me hwenchew na sa asma na how 5 years a doctor aka kire wo a wako hospital a ye de body wo ha wo no ana ye de be kire
oba pa kosa wonu waje hospital ni tumu a na kase ye kese a eno no mehwa achew na se ye de ehye tokuro bi mu a wo mu odin kura no wonni mu de a ye mu odin wo ha wo so waje tum se hospital we e won kana ye kese a na se wo kuma se ye kese a asma no mehwa achew me de duro no be chew na wa dance ye ne da meba ha no me no ba beka endi se wo asma ni bi na se wo ni sika wo ba ha me de mani pa me nsa mu nyina mo nya ma emema ne nta mpa dance an etumu nyina mo nya ma mo ba sa asma no me de duro no be chew kwa e wo ha wo de oba akokura afre me a me de duro no be ba ha na me de duro na bra wo no bottle ba ko ni wi ade asi no san bra beka na amansan tie minimu de meka enu nti yade bia e ha wo no a etete wo no fa me number no ne frɛ ne bra na awurade mfa me so mo a afrɛfo na mo frɛfrɛ no mikasa wia e na me pick number no enu nti nkasa number no e ya azan e na line no so na so wo hye enu nti se e ye nansa na wotwekura na wo be frɛ anyamu a e ma wa be mu wo de kosoa ne frɛ ne ye be pickle na wo so ye pick dia ne na so wo kura to wo wie o mi he ba akra ahodomi runabout e na ye wo e na kumase nso so no ye wo ebua kwa sepase no ubesi ewo sepase ga wo mesrew akra no wo ba ye buki ansa na yaba wa muki na so ba de amesrew da bia ba bia metene bia meka se ye bema wakọ enti wo ba no afrani ye buki sepase de da bi ye muki utu ka na afa wo ka no ano na wo ba bia wo no a pese ye mfa duro ni bi mesrew ye de duro ni bi babrew eni gisam ne se me de duro na e ba minni kan yu sika ansa da bi me package no ni nyina na me dia brewo na se won sa kan aduro ni wie a no asan di misika ama me sa na me ye no omo de ba de wo de beba eni panages aduro ni boa no nko ade a sa oji waduro di amo me unsuro oji waduro di ya wie na no refi ne ho refi no ho obi kura wo ho amo me wo de aduro no ma ne sa no a aboa na wie no charge na wo de to no so no wetimi betu akora aboro sa e manfo ni mu sa edro na boa na wie no di obesan ba be ya ama wo no enu nti wo haw bia e ha wo no fa me number no fe ne bra afa stroke ed what to form team stroke ed what to form ama wa no achia ama wa nkasa wo fa adwojo be ma stroke okumu be ma stroke no dia aye wo bia no pa to fa me number no fe ne bra na awurade mfa me so mo me pa cho diabetes ni pressure ed stroke ba sa wo haw kro no asen fra ni pa ni na diabetes ni pressure no say the stroke will bra wa bon to tia for man for my odofo say the wetie fufu anase mattress so no anase wo ho anaw na ho ehyehye me pa cho so na ho hyehye wo sa anase o tia form na dofo sa na so wo pressure na diabetes ni bia one the stroke eba esen fra ni pa ni enu nti fa me number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa wo enu ache no wa wo ba akora no wentimi nkasa waye mum obi kura wo ho a ne ba no tene nsuo obi kura wo ho akora ne ntimi nkasa no wansa ntimi nante emanfo kura so yensu ba wo de wo ba kan jem se doctor de nyame nam wo so aye no fa ho video ni bi ho adanse ni bi kura e kire me what you say enu nti fa me number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa wo enu akire no wo ye bema wa ye mele wo mpamu pam bema wo ntimi mo adwuma wo mpamu ti enkonko no mema duru bra uba ye bedi kan de wa fa mfidie ma screen ni padua no ne ahwe wo hawa abonwe ni padua no enti uba ma na ntimi nya adwuma no obi kura wo ho a ne bema na ntimi nya adwuma no na aduane die mu enye na waduane die mu nya wo no mema duru no a chinchina aduane die no nsese mu no ebe de uba ma na sa ya adwuma enti ukonum se bi misre meka China for nu a ebe bo 3 days 3 days na chi na fe oba ma na be ye fredededede enu nti be ma wo de boss wa na ohun sa na wo be so to aso a wo be ya e ntimi nto aso biem afi be ma wo be ma no eda fo mutima entimi nya adwuma kora no mesrew bo modini na bra ne ye ma wo duro no nom na awurade mfa ye so nmu a ne ye de aduro ne ma kora ne ye di kan screen ni padua na hwe ni padua nim wo hawa abo we ni padua nim obi de ye diabetes obi de ye kan say stroke na akum ne be ma obi kura de ye pressure aduro bi a wano no nom
enti eno no saa no ye ma wo before aduro pressure aduro de aduro na mansa na de saa mema aduro na ye de be aka ho eno nti fa number no frɛ ne bra na awurade mfam so emu number no 0594 87 39 69 0594 87 39 69 enu nti me pa cho se wutie me na nyalo wa me bobo so eni nyina no ebi hawo a fa number no ne frɛ ne bra afa ebi a wutie me ojo nso wo kete so wo ye panyini ana wo ya akwara mami saa wo ha we say no ha adwene pa se wo bi nso timi ba ba wo ho a eno nso so no nipa mienu mehwa ache wo mu I see. Eno nso so enipa mienu mehwa ache wo mu eni gi se mo ne se wo ba omi herbal clinic ndi ntimi gi me ho die no me ma oduro no me de mpai bo san taa wachi wo ha wo no se ehia kwankyere nso so a me de bi ye de be ka ho enu nti mpai bo ye adwuma ewo de mpai bo ye na no akire no so aduro so ye de be ka ho a eta akire eni nyina mu no wo ba ne ye side mfidie ahwe ni padua ni mu enu nti wo mpewe na apendokwa nti me bonya lo wani nyina so a yade ano odin na ehu na me kura me suro ye nifra entina se mani ni mfra enu di se ani ni tutu ekeka ewowo ehunu se bo hunu se nwusie enso ta wani ni so yo kusukusu wisi mesrew fa number no ne frɛ ne bra na awurade nyankopɔn emfa meso emoa ebi a doctor ka kyerɛ sɛ entini no a efiri wa adwene mu eba wani so no entini ne ho atete entini bi mu kura SCC me pa kyɛw fa number no ne frɛ ne bra na awurade emfa meso emoa ye number no 0550 57 00 75 0594 87 39 69 Omi here by Bua Kwase pass ne wona akra so awudu me run about nyame inshira mo pa amen nyame inshira won so papa dog aha Akoma 87.9 FM Akoma bu nsam dwumadie no eno na wo hwe na wutie no na sofo prophet Isaac Bio was na oya sorry pa de mu odinti afe na wawi a papa sofo atimi anya bre na wa fenti e be hwe se betumi ne de nkomoti awa na ja me yahunu nia wo chirechire mu ka kire ye na afe ye de de wo ho so ato nanim ne sempa na onti ase ani abo lawyer ekwa betrase abo lawyer de ni bi na ye de akire no so ba ya obehunu said the asem no ese atiena ekwa ye friend ya ye nyanya ye de na Akoma chede no yantumi anya branka enwo asem de na nso so time so aso na ye ni bi o wa wo munim se 24th nuri te said ye tie bia no e bi enya ye beka ho asem but emra ama ubon se wo mo ade wo mo na wo nim numbers ne de na wo mo send dia ne senti no mame mo wona wadi kakra ba ne no na ye nhira wo no Meribuaten de ebiaba sanso na Isaac Ampon Isaac Emilia Esel Amelia Gloria Akwe Sylvia Kate Asante sister amen sanso na Amua Naomi sister Albert Kweku Ansa with the 200 cedis amen Comfort Boche okay sanso na Frank Japan Frank Maye 402 cedis. Oh, Radinyo Amen. Na Linda Asari 51 cedis. Betty Downfall 100 cedis. Sansona John Hayford on also the 100 cedis. Alice Mreku at the 101 cedis. Sister Faustina Sowa at the Nediaba. Dora Koko and Sam Thompson Emma 100 cedis. Two cities at also. Mavis Fosia the Nediaba. Kofi Nro John Kofi Nro no so Emma 100 cities. Yeah, me buboye or more
wɔn de bi aba wɔn sɛ wɔn ne brain ti yɛntumi anka ho asɛm deɛ but wɔn nim sɛ ɛbrɛ ne nso ɛyɛ da yi a yɛbɛbɔ wode ba nko adeɛ sɛdeɛ ɔmode baeɛ a yɛnyɛ nkɔɔ so koraa yɛbobɔ saa obi a ɔde bɛba biara no yɛbɛbɔ nti yɛnyɛ ne saa na sika no bra 100 numbers no ma wɔ mɔ ebia na obi nso ɛpɛ sɛ wɔde bi ɛba obi ɔhɔ no pɛ sɛ ɔde bi ba nti no ɛdɔre Duku ama ya 100 cities. And Doris Delali Nyamisha Delali and Pap ST Enterprise so because and Agnes Amponsa Jemfi also ama ya 10 cities. Numbers no na ebia ye kwe ni o person odi bi beka ba nyame ya adom o kina de ya beche pre na che se ya tumi aka ho asem na ya ye ne se obi a wo be send bi kra na pesa wo frɛ na ebia ma post me on air na o Sunday and wa frɛ na Sunday ya ma send to na wa say na kwan so ba na me de to me bo mo twɛ me na me de ba me de mo ba wo betumi afrɛ na se won so waka enti ye mo na your Obia what the 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 forward the bra akoma chede bronya akoma chede mo yanwa mpaboa esik ade bia yede yado yede som ahoho sabi mobrofo kunani bia ne kuna waje na nani aye ne ntoto etoda as mema entwa mema nya wo ye bema gwa na ye kunani na ye kunani ampa obetumi aba jibia mo bepam shirt last time mema me sabi ba enti nya manko a omo ye kunani mo mema nyina lumba eri kura no betumi aba jibi omo nyina ye betumi asebo mo ya ji wonu ni mo de bi omra majibi Ebi ya prima waba ya okay hello good afternoon Mr. Asumdwe Enka onyame onhyira wo pa so wage yeso na woni yedi nkomo enra na ye no wodi nkomo a ye kase ye nua ba bi e friend Stella na ede ne nsam to ye ne mu se oni wo hia TikTok ni ade na echemu bedi nkomo kakra na emu ho no wogigi ni sika bebre ewi akire no wo se wontumi ne ntena bi wo hunu ne sakwase ebuo mepa cho wonim ababa wa friend Stella no so kwan be so na wodi nim no ko wie sen okay me pa cho me say we share no the amount of August me and I'm share Stella na me life and join me but you know so I join me like one basso and the casa but no so show me it's label body number or TikTok no and not picking the number no it's or your audio na me WhatsApp say on TikTok your friend say or side na or say on like on meaning come meaning spiritual father and man na opposite meaning come it's anyone only starting relationship into me be friend we be come even come in no and they na ko na personal na akwere yentema asem ti say we the person to me say they can be pay my oji to me enti you want no no relationship place as here and you so we read Bible school on the 5th of April and we see no August enti we see no na me say to school so maybe the next graduation on the 9th of August we pass it to Emma meet you pa the month of August, 9th August, let me hear the next graduation. And me posting in pub web here. That on the platform and no bomb pies, so 70% of the top pub one and chummy. It is still I know the catching so over the time. And I will be time say I'm so 500 cities.
And I think now they better krama graduation na baso. And o man no brother Mr. Ansu, no brother be Mr. Ansu. Or man sending 500 Ghana cedis. And I retain in the Bekoton Pabwa. If you didn't say no cost or other everything was fine. And the 2nd September, I know the birthday. Maybe the birthday. Maybe the birthday 2nd September. No, the Friday that week, Friday. Birthday, no, Tuesday, and a Friday. Now I watch night. Oh, sorry. And you call watch night, no. And I'll film video call. And you pick it, and I'm a social bank. The car is a bunch, and I'm a car, and I'm a picking it. The beginning of one car, I'm so. I'm a social bank car, and it's just a. Me and I'm told then I'm so you crowd or carry crowd or talk at no assassin. And I'll say, okay, and I'll be my own Tom out as a birthday gift. And I'm saying, okay, am I on start suffering? I want to say, one Casare, I'm a car price in Amazon, and what's a relevant now other time. So let me be one come up. And to me, better feel first, the car send them a 4,961 Ghana cedis. And I'll catch you and say, oh, but some more than 10,000 or 100 million. Now, on fan to car, nothing. Tiopa. Now, young fan to car, nothing. It is the first car sending money, and it's one day, and you name it down. And I'm going to say, nah, or to car, you man. See, well, send me at the age, maybe apart from your age, my it is idea, my main friend, and I'm come on, I'm a friend, and a pa. And I'm catching and say, oh, my Jimmy is a car now, or Tamano, and more. And the other day, one will be my son, and I will be a Jima, with it number about me, take it my banana palm. And it's idea, if it's coming with business, not over or and chill. Not business, when I'm saying, maybe business and career, so a boutique, and then man tired, then mom, and tired, and think them told it, and so okay. And I said, son, I said, I am and sorry, I'm in container, no one and I'm so much. To be period, I'm a commercial container, and I'm container, and I'm friend. Container, I'm a now, my reach out of 6 years and 1 year because the mean said that they can see. And I'm a chair container and a car for 1 year. If you chair container and a can you, and now, or starting say, any idea, can I can you, and your best enemy, a Bimacan. And I'll tell you, any brother do with Dubai. Now, or no, the boy and the man about Dubai, and so the KD or the man send and I'll send me and also send me 2,000 Ghana cedis. I can't can it. And me now, only this shop inside the line near Daddy because shop on the recording and because of the year now, you know, one farm my own. They say, on this, you need to get them down and I'll see you and Cahu. And I'll be my name and this is your Kaka. This is your ma, and you say, you know. Now I can't glass or what's the name? It's the glass, and I'm a catcher or so glass and coming train and win. Now only I'll be training train. Now into me physical when funny a man, and I'm so ready. I did I will tell you look attractive. The last and also we actually confirm glass. You can't confirm no better glass and it man Chianica. Me free and can say free and all year minimum. And I'm free and all year. So yeah, I'm a friend so why your glass no? And you also better 1,018 million. If you're more than you, and I'll send you 1,000 say, name some money. If you're 8 million, and America even up now, then you change 8 million, and I saw for no, so near man to think you catch more people, stick and in wherever you are, the catcher now, or difficult, and you know, the music do, and the music I do, after an amendment, my and one day you do come up. Then a bear, some no bear, something you do come on. My dad in maybe never my dad. It's no one of friend or thing. You go WhatsApp, now you go share. Then I'm so rather. You call WhatsApp, now or the buy the picture as a money. Now or buy the chat picture or make them have. And now or be sending them. I'm so. You cannot have sending me or you or buy me not a chim cry. Now, I'm not saying then I'm a picture. The picture I bought them on about food. I'm so. Picture they say I'm not in your sofa that I need to chat picture another. I'm not your software dada. You have a second guy. This have to send software. I send a software dada. Now me promote people and I see. I want to say picture na bin. And you have a kasa. Emma, me am to me to send me to me na a holo. The can't give me to me because person now the man
too much and now say what training na se man from Paul no kase me ni obi da enti na me nfa me ko obi ni kase me ntimi enti one day me proceed me ma me bija me ya so ma me ya so me proceed and o pick ma me number when ba jo ti mi pa hello ba jo mi ti pa hello me proceed ma me picture no fa ma me number no ni ma me kasa here say anything na why you ma black like o see am no you try to you be container business yen fa ne man gulu na say na me tin tin na gulu so oni me kasa e na me ma me frɛ me na oni me kasa e na oni nso kasa e na bi ya fine and we have relationship with me and one day I friend me ya me na mada me sorry ya no e na me frɛ me na me mood no enye fine mo na me so ajo ade na o mood asisa and no cover by I don't know show me now. In fact, the only idea, Makuma, the only Makuma to me. And the other end to qua, Emma, and then or Cassatra and Rossos, this is Cassatra and Rossos, if Yakata and young Rossos. And the never end the sometimes put on a new name. It's in the end, I'm catching and say, the Jamie and yes, fine, it is all no share. I cannot make so all no national relationship. Obetumi ato aso bioma on friend na ye ni komo so on timi bioma hen wan friend biom because person is too much and if it is time no kwasem wan friend biom asama meeting it be almost getting to 4 months 3 months to 4 months and it say for the FM na say ya no obi friend say me bra obi friend na so me bra so na me bra na say ni say na stella say na me na you be na me tell me say no e ka tell me say that so be friend me nipa na am friend me e me see e na mo dey afro no do ada ma na sa na tie okay me da se papa prophet enti sa kwan na mo fa so me pa chi o ma me ni kan mi sa say ebra mo start yes moody relate like empra won komo me pe oni ade no wadawroma wo pega wani ahwe nyankopɔ hata soro ya wodi no di dwuma no papa na wo ba wo wabrabom anasa na woni ba bia ma me no kwasem ni say me ni wo ho no osoro ye me dance ni and the bia oni pa asem bia obeka no enye no kro ni be twa so aba na me ni wo ba bia ni ho mi si ase na me ni wo ba bia ni ho na me ni wo ba bia ni ho no ma me ni no be ti say me ni wo ba ri be but no ma come relationship ma me die fefo and also so ma come relationship ma we die fefo enti wadama minim se wo Ghana mo ya sorry wo pie ni ade uhunu ma bebre adan na ne a wo Saudi woni Ghana okay say again na me tisi o me say mo da wo pe say woni ne betwempra Raja ubi sase again na me pesa me no betwempra odawema me pa chawan binti ana me pesa me no betwempra me say eyi ase no obi ani de o pe and we mu say man don so obi mu Ghana but we obi a wo pa utimi ka chere me say oba we me ni jo enti the man me pesa me no betwempra me say na me pe no without any reason because me see no wa be no wa ma me bi amatina ka se o ma me kanti na me di gira so be bi na me see no na me pe no na me di pe asem e be etu ni Tina na ede na ekire ma adwene ne se wohunu ma bebre woni bebre Facebook live ni ade nti we hunu oba bia wo pe no a wote se yenua ba yi wo Ghana dan wo bia wo Saudi eno na ekire ma adwene kakra me wadaroma ade ba ko ni say platform platform anase me ko social media na me preach anase me ko kanya me asa me ho no ma me fa that motive say me ko pe obi enko na say na sia me no me ni di komo kwa tiri de ma me so me be hu no personal me say ni sia nkofo ba me ni nkofo ni komo enko tiri said the minister you brema yeho you do come up the problem me share together ideas together no you be too close and when this a person no e dey me odaroma if you obi me send down
ɛne obia na wohyia no asɔsɔfo no wobɛtumi ne na bɛyɛ too close ebi wɔ hɔ a ɔbɛfrɛ wo ɛde n'atomato wɔ nim but wone ne nyɛ close to the sense sɛ nkɔmmɔ bia mu di but still adeɛ na ne ne di nkɔmmɔ with the fact like asaseɛ no ɛbɛyɛ too close ɛnti na ɛyɛ saa na ɛtiɛ wadae ma okay enti mmɛba na m sɛ ɛberɛ a yɛde nya awɔ no nyɛ berɛ a ɛboa yɛn yɛbrɛ no ayɛ bi awie na mmom sika dodoɔ sɛn na wosusu sɛ Stella ɛsɛnde ɛde ma wo yɛnyi nea wɔde ma wo fa kɔtɔ mpaboa ɛne saa nneɛma no firi mu na fa kɔ han dan fa kɔgye store fa yɛ sei no ɛno wo kyɛkɛ bɛɛbɛɛ sɛn ɛnokɔsɛm ne sɛ ɛdan no ɔma ne 5,000 cedis sɛ memfa ɛnyɛ nti mepatɔ ntie no yes but yɛsɛ aseɛ no ɔno ara yɛ ayɛ sɛ na biribi a mekɔgye dan no na nnipa no ɛtɔ sɛ me nti ɔno aka kyerɛ me sɛ menkɔgye sika no back nti ɛno 5,000 cedis na ɔde maa me ɛna mecalculate shop no ɛka a ɔno sika a ɔno de aba for shop no a ɛbɛgye 10,000 Ghana cedis it will not be above mekɔyɛ baako pɔ sɛ deɛ me dance ni menni anyinasoɔ evidence deɛ ɛtɛ ne sɛ me like 92 statement no I don't know if I'm going to office, no make my statement, but let's not calculate what my Jimmy said. A car, yes, boy, or shopping in the year, I'm calculating a car, boy, no, almost 120 million. But if I'm going to see a woman, you know, bare 100 million, and a bulk out. Me fancy about the union of crass and say, one also can see Kafufro or Bossika Fufrodia, is over 20,000. Ebru 200 million. But said the missing kaka in a branding tino, Wadauroma. My young fancy a name mum yen to us watchina, na young freno, na one chire or no son chire, dear Wadima was saying, ya, Etimia Quaco drew 26,000 and now the abro so sad because you know, you will be fano, and now will be befana sa a norma. By Yanelo Yakasa near church in Musadia. We see Kaminu Abema and prophet and yet easy sir say ya kwaga na mremua said your lawyer si change what dauroma and idia kwanso mojuma na mo ye no monso mo spread asumdue sabe ya asumdue beba na pepepe ye beba no obi mo di mboni nti ma yenje bre na yenya nkyeremu ye wa bra girl no so ye betumi ye bisa no dama me bre na so okay. About saying that many wada watchna a free bed 12 okono would you sre kwan ne pebre maye a free 1240 okono wada roma mesro many problem at that yame won shira o pa me da senti ya hwefo ne ye tiefo said ye aye no ye nya ne ntem na so bread nya no ne ye pese ye ne no ka bibia mo nso mo betimi ehunu anamo wa ye 20 kina full way at the bemamo enti ya ene ye nhia ntem wo de ene ye nhia kra ewo wo say Chrome TV 240 pepepe sebe ya wo nso betimi anya enchiemu ne nyina ye behia Akoma FM 87.9 Kumasi. Spain strike first on this grand night in Berlin. Wow, it's like they've caught England cold. Harry Kane trying to pick his team up. But what a start to the second half. We were just saying what a blow it was going to be to lose Rodri. They weren't having any of it. Straight on the front foot. Spoke about more. Akoma FM 87.9. Over the top of Navas. And I mean, Yamal under pressure from Teo Hernandez. Nacho. Spain live. I've not seen sharpness like this
Here goes Lamine Yamal. Lamine Yamal. Danny Olmo, lovely little dummy. Saliba was just behind in the back. Here's Mbappe. Deflected off Chouameni, Williams. Lamine Yamal will keep that alive for Spain and put a lovely ball back in, which is put over the top of the crossbar. Laporte, it's a lovely ball too. Cushioned by Lamine Yamal. Jesus Navas. Here is Yamal. He saw a little gap. Nacho. Send his teammate a little wide. And now here's Palmer, and now here's Saka, and Watkins is through the middle, and Foden is galloping too. Bukayo Saka, Bellingham, smashing hit,